na wie yi a yehie yi ye ba besua de na ya kyerɛ ye ho nso ade dwumadi a ye die ukoye Facebook ne so a hwehwɛ Otek 102.9 FM ye live ye stream show ne live ewo Facebook ne so hwehwɛ Otek 102.9 FM ewo Facebook ne so ubehu se show ne dem na madesrede ne se eya ahye ma wanuanom enya Asem Beba Dabi dwumadi adesua ne adekyerɛ yi onum nya bintie na onya bi nsonsan hwɛ afei okɔ GN radio ne so ewo London show ne dem wo ho Dache Hima radio wo Denmark Abawa radio Amansan FM Patmak radio ni Breni radio ewo UK Kings radio eni ni TV ena Otek radio onum wo France Paris abuchimani mu afei Rakus FM ewo Belgium ena wie wonum so abade mu abiebiem ya offer Asem Beba Dabi show yi live kaisha ne nso se wadwen kire awowo obeto ama ne yen ye beje ne akan ukọ Facebook ne so a comment ye bekan ne kama afei like ye live video no na like ye page no eno beboa wo e ma se ye hye ye ndwumadie no asese yi a ebe notify na wonso atumi ahwe na wasua de na wakyerɛ ohonso ade bedi de Krobea nana Yaw Asante jatanu nie oji aman agedadwa nana kwasi wusu akyan enso ene nanuanom aye krado kwasi munsom akra yasom ene dey Asem Beba Dabi kase ba mane so no ensam do na ne betwa amandefin na emom de ebetimu akotene ebi ene say nyamesom fakuo ya wa Ghana ememu atrese intrumuntu dwumadie ya amanfo bi asososo e Ghana ememu no nyame ya adoma da kwasi da esi ede animu no wayi di asi wono mo obeba mpaye are mpaye edi mpaye sade beye na nipa a omoso sa ne ma no so no nyame betimi asakira wo ababa wo bia wono ono akasa ne nua ekoda ye ewo ahafo no South East Mansini mu no ne yetie ne se wakwakwa yin se na gu ama sebra posifo akokyere no ye beba hwene ade ani atre yeji na ba beto dwa se president for school ba koye ho no metre basic school ya eno ewo pro East ho no edua abuabo akwada bia wanya emfie no edu demo ahodo no ya de bebre mu ewutu breku na rewu sembiasie Nigeria ni abrantie bia on de dwumadi a wodie nyina moto awiewia wakwakwa wia obi moto amaniti anyeye kromafo na sibam no aboama sebre ya eno ewo apoye emantemo enkraba ko ye fran mo eba atresen timaka ibi edua eguso akwakonya akwanhia mekowi ase Obaako awu ama baako so de baabi oda no enye wenom eni afoforo ne aboabo no se Asem Beba Dabi kase bo ya de baba somo awiabre nemom aboantata ya betu atwa yasu ya na woda ma baase ne sente enwumakwa bi adawroma ya na omaso ya sene ya Asem hodoyi ya de ebrem na gwaye fose yanka nkyere mo se ya enu bi ena wose wunya eno eda nkyere so a eno no kwasi bro de beka se economical sese wodi guma enya de ebesan tantem bia nie na wasan so akwakoto foforo maka no dwane se ponko empipa ya ebekọ no enya Asem ketua enti misrewa da so hyenkani a woniema nyina bomodin ase obeto ade afri gwefo honom super ST 95 eni akwakofa de aba so nya bia ebeboa wo e wakonu nyina mu vitamin champ ya kanfo de ama obi bia bata no mo hya se ntoto bi mankoda no eboa bie nkora na dwiri mankoda no enyinem nso ye fe wabata bia no a wopa obanyini che no vitamin champ ene wose woto essence when protein wom dada calcium potassium vitamin B6 omega 3 ni 6 ahemuma enti akoda no hya se so wono no bi ne onya biscuit bi kura na pa no bi de bosoa na se ba bi ewu ade ama no we ye omu ahodro makoma nan ye regular so ya moko ho champ choco ena fe champ banana woko adwuma so na obisa wonsa ebeka bi herbal plus herbal mixture enso ewo ho eboa busti mi system no kama ama onya hoden enya den ya ubedi di nipadua no so de didi wi a ene yade ena enam ene nti onya herbal plus herbal mixture na wono no mu eboa wo ema wonkwamo no nya hoden na akodi eche yade bia esan so ebo san ho ban ema ho yeden pa yede pavi ene plasma herbal mixture enso aba malaria fever drain ni kono to bia na ho enye den woko pharmaceutical shop herbal shop bia mu a won sabeka bi anasa freye 0542
778-572 and 0542-807-907. And you know me, near the attachment, egu kasie hu asew, ye frame nana, kwasi wusu echa, meni ba papa bi. Kosia eje wakodi. Afe ye je brena asem no, ye de mu chiremu abremo. Asem Beba Dabi. Asam na nyaba, nipa kasa tie, se wantie a Asem Beba Dabi ntie ba na nyina. Na ya kabo mu eno ne yefra no Asem Beba Dabi kase bo. Na yansa brakura no ye di kan ede ye ni atre ye nipa bi no mu a womanimu ayin samode nimu ya omode omotrase nyame ya nimu no kwasem nie nyame bo oba ana obo obema ana wose oh ya monka mom na monfafa mo ho na monwo na ebikura se yanya se poase anwea no ye obebrebe na ne matimi akonkan ne oba awade bema ani bema awade wono mbeso omoji tum e Ghana ememu hanom ya manfo bi kekeka so mo fa ahodi mo fa ahodie ama asam na kwa se kwanche aboasem ayeye e Ghana bebia ne no ana aka obie amanya meso mfakue ya e Ghana ememu metre aya Ghana Christian Council fo wo mo ne ekure bi a wono so mo ye bidi aboa sade be se sa ne ma no betimi asia no e Ghana ememu no akom ho abom se enye omania o enye omania bibi na aye bribi enu nti ana bibi asisi omaso bonsam asisi omaso enti sa ade no kwa no mbese koso e Ghana ememu ade a agye mpaebo ana waso mutimi bo na sa nkrofo ya oboye omanimu se sa adwumadie no wono mo pese ba Ghana ememu no wo ma mpaye no otwedi ampa kwa mbese gye adom akrobato benchembo nyankopon wotimi sachire wonom ema niema etimi ekonkan ne sa ne ntino aka obi ama so twedi ampa kwa mbese gye adom akrobato benchembo tibirikise eya adom a wonom kyerese kwasiada ya edi yanimu imbosume womun ne da etoso aduonu baako won ba ba yisiasi wonom no madwa mpaye no mpaye di mpaye na oma bompaye e de agu sankrofo no so se nyame wonsesa wonom na asentripo ya diomo ka ejide womo di bebrebe aba uko aye romance fo ngoma na etre baako echemudu nwotwe na afe ekwapem aduasa emienu no waka ntumu ntudwumadie ho asem wo honom etre baako wasan so aka koronto fo ngoma etre ensia enchemu enkro ane du baako no wasan so aka sa asem no nanu ana yensen treni nana akwasi echampon waba pro na problem no woni amanfo bi atwetwe nkomo na obusa o se kwasi ada hu behia sasa ankrofo we say we say tam e wo mo ho ana akwasi champon na akwasi usu meje usu oburu so de wodi kan ba ma ne Christian Council wo mo e wo Ghana hasi e de hihye egu akwan se na ni aduma akwasi de die wonom e be bompa yi mu odin pa na wonom aya kwanchene se de be ye no tu fe nyankopon e de ti o man su frɛ na ntumutumu ene ma ene wonom ayonkofo ma eda emusi so bi omo office e wo Ghana ha sei se le beye na omo bebo onom enkofo ho ban a o mampanyi na banko ku for Ghana mampanyi e ba bombofo e botumo na yetimo ntenso ne ebuta o manfo se chance se ye a Christian Council for dia ba se ye bebo mpaye se le beye na sa dwumadie no enti maso e wo Ghana ha sei no so e ho behia e se ye bebo mpaye ana se dwumadie ekoso no e mpaibo e de betimi etu ase yene Ghana for ade sebi e monkomo papa daruma o tekasem eye kento be kafe bosuni sabri entelefo dia ba kisa ka be yame ya duma kwasiada yenyina ebe bompaye se ne beye ne tumutumu ene man ne mada ebe free Ghana sei eye mpaibo yo mini ameda se mukuri na boko ho ye minim ne se bompaye kwa ni amfa nyuma ante akira enye adwuma epise COVID-19 ba ye bo ho mpaye ya akɔnkyene so no achi ka se yen mask na yo horo yen tabere be kubia sa pepe na we sutie o so man no jinra imo odinity ho ye de kutia aso to nso auto di go no musoso enti no yen pai bo no kwa de ni nkwa ma de de visa mo yen fio na mo ni ahise mra ye se ga na mra na bo esi sa ne ma no kwa ni mo mre yen gane kete se uye bia aso kese no se de won ko fo mo pate ta kwa fo ma ya se so mun ku no I say some ready to so be ko ready na ba nsa solo mu a ewu e fata no o ko nke mo man ni bi so a sa amra no ho e de ne si anso ho kwan
say be yes ade no ntimi so madwe no Obre penny for so for penny for so yako bompaye ye kan aso Asem tia udi mo akotana we wo aso mu ha stand to say ya 60,000 dia ba tempo bompaye we 50 no so mute ni amita kakra ni ya kan say e ba ba de hiama enema nyina na se nya obi mu ni mo ye woni ma bi wo hono mu no a eye afutuo ne enkyerɛkyerɛ edingametu asafolo ɛne sɛ ɛbɛyɛ kasakyeerɛ paa yɛ mu ɔden ama wɔn mu ɛma ɛne mmeranteɛ a ɛwɔ mu ne mmabaa ne ɛwɔ mu no na sɛ ne sɛ saa ɔbaa wei no ɛnyɛ ne na ɛyɛ tiw yesu kristo ɔbaa yi nyina na adeɛ no wɔ hɔ ɛne wurika romanfoɔ nwoma ɛkyerɛ baako a yimu aduonu na ɛkɔ no na ɛwɔ hɔ nti saa bere no abɛnyɛ nyini kɛseɛ nti aban biara no sɛ na den sɛ ɔbɛkɔ ati a yɛbɛto abɛɛgu ɛsɛ sika bɛti saa nkurɔfoɔ no ɛnhyɛ mu a aban biara ni hɔ a wɔde bɛtiri saa nti deɛ meyɛkyerɛ ne sɛ yɛne a yɛsom wɔ onyankopɔn yɛwo sɛ saa nneɛma no ɛnyɛ no yɛnhyɛ aseɛ sɛ yɛbɛtu yɛn mma fo yɛbɛtu mmeranteɛ no fo yɛbɛtu mmabaa no fo ama wɔn atumi atwe wɔn ho afiri ho na wɔhu ɛfɛ sɛ wɔhaw a sɛ ɔmu kɔm a ɛde bɛbrɛ wɔn no efisɛ nipa no kɔbi akyire wie ɛde wɔn bebree na ɛba yà wọ́n sọ maami o sọ àwọn ni o sọ asọ́rẹ́ bò ẹ̀dẹ̀ wọ́n á bò bìrì bá èdè mi dàbí mi sẹ́ sẹ́ asọ́rẹ́ no ẹni ẹ̀ngàmọ̀fọ́ ẹ̀nyìnà no nhyɛnse sẹ́ ẹ̀bẹ̀kẹ́sà kyerẹ́ ẹ̀ma nkoa nso èsì eku kakra wọ̀ mu na ṣe kyerẹ́ sẹ́ sẹ́ bẹ́ẹ̀ di wọ́n mu nsẹ́mu saa wọ́n mu yi wọ́n mu ọ̀nko yẹ saa nìyẹn no ètò yẹ wọ́n fẹ́ sẹ́ wọ́n mu tó ọba ẹ̀kú. ọ̀fà do wada wọ̀ ma ebi de ti na mo kristofo a sɛ mo se nkɔbɔ mpa yi ɔmo nhyɛ aban no na ɔmo nyɛ mmara kɛtee a ebetumi asi saa de n'ano kwan ɛta sɛ galamsey ba yɛ ne bu nti bebree ne eti ne yɛ ho mmara yɛ se nkɔbɔ mpa yi. ɛno nti na mi ka kyerɛ sɛ sika baa bɛdi wɔn no a wɔn mu di saa nneɛma no anim edi sɛ bɛyɛ nipa na bɛyɛ aban a wɔnyɛ wɔn mo nhyehyɛ no ɛnkɔ no a sɛdeɛ ekyir de wɔn to aba egu ndi nti ɛma aban ahodoɔ no nyinaa suro sɛ ɔmɛtwe ɔmo kakra afiri ho because opposition no ɛbɛtumi afa so ɛde ayɛ de ɔno apɔ bi a ɛmfa ho sɛ ɔkɔgye buta akora afiri ɔmɔ ɔde abɛyɛ kɛntɛ de akyia wo aban no nti ɛmɛde yɛ hu ma aban bi a ɛtumi deɛ mmee no baabi a mene gyina paa deɛ ɛyɛ ɛsom ahodoɔ no a yɛwɔ ɔman no mu no yɛn ne wɔ sɛ ɛde ade no gyina yɛn nan so ɛwɔ mpaebɔ kwan so sɛdeɛ yɛreka no na afei yɛn mmɔfra no a wɔn kɔ asɔre no yɛntu wɔn mu fo yɛmmɔ mu huru ɔhaw ɛne amane a ɛwɔ mu ɛwɔ adeɛ no yɛ no mu ɛno ne adeɛ a mɛbɛtumi akyerɛ. akwati wei ɛyɛ adehyeɛ bi a ɛwɔ ɛyɛ Kumase Asante Mantamase ɛna yɛne ɔnom atwehwɛ nkɔmmɔ no akwati nso. yo nana yɛbɛ sɛdeɛ adwenkyerɛ no ɛsi ɛba no ebinom kyerɛ sɛ nyameyɛnom ne kwasɛm ne yɛwɛsei no ɛnyɛ akwamkyerɛ ne mpaebɔ biara na ebinom kyerɛ sɛ yɛbɔ mpae nso so a wɔn mo bɛtumi asesa yɛn nsɛntwerɛni nana akwasi akyampɔn ɛna yɛtee ne nka no mpaebɔ wei wobɛbɔ me ana na sɛ me nso obi so nkodi turu mu okay nti dabi woyɛ ɔmamba pa wobɛbɔ wonim adeɛ bi ma menkyerɛ mpanyimfoɔ no sɛbe panyini ka European Council mu no ho mpaebɔ hia na mmom kɔm de saa mpayɛ wei bɔ ba no na nkɔm de ataatoɔ sɛ yɛatwerɛ nwoma krataa yɛde bi kɔma mmarahyɛ bedwa no yɛde bi kɔma na yɛnyɛ mmara ketee sɛ mmara wɔ hɔ sɛ mekɔyɛ sɛ nturumu ni bia deɛ ɛde bɛyɛ meni a ɛbɛhuna me enti kɔsi sɛ yɛbɛyɛ saa deɛ ne nkosi aga montie me wei ɛnyɛ Christian Council nko a nkramofoɔ kyi saa nkwaseadeɛ wei enti yɛ nananom nkramofoɔ chief imam ɔno ankasa ɛne ɔmo suro religious leaders I'm telling you ekuo baako a politicians suro ɛwɔ Ghana ha ɛyɛ the religious leaders because onim sɛ religious leader bi kan the followers nyinaa di akyire ɛba yɛyɛ a yɛde restriction yɛn nkɔ yi asɛm yɛnyɛ wɛde mi yɛnyɛ sɛ osi yɛntumi anto asɔre mu busa ho sɛ deɛ ntia religious leaders mpanyinfoɔ abɛyɛ ama mpanyini ɛwɔ Ghana ha nyinaa sɛ wɔhwɛ records no a ɔmo suro wɔn why because
or catch any followers are the followers beye ena or bekan won be so enti omun kruchire mu krata so for record sake na nkoto the judicial the legislature wa amampanyimfo pishi nya saa de a na we me kwachire me yam komsen enkoze da bi o me kwachire me yam komsen na me kra me osa kra me can't do that nya me moaye yanto aso ko abesua na eno ewo hafo no south east mansino emu ababa wo bia wanya fihia no aduasa bako ekuya poma Juliet eni ne din na obayi afafuro akwakoyi nyinsen no atoagu ama sebra posifo akire no na ababa wo ebese na watwemienu ntamnie ne ho asem ebae se wono ono ankasa ne nua bema ena ekokodi nhyiamu anyinsen ebae ene se wose sese no sane ne masibi kwa na nimguase ya aka no enti wose woyi akoda ne tugu a ama posifo akwakire no yi yensam hwani kwabena danso ekọ honom otonkrase de akwa ne nia akua poma Juliet o matini afani nse na oba no na tiri ba miensa ene akwa no na eba sa na nanom so asem eye senya ne boa o mbetena so ene dai na nanom betena so so na ema enkunyasi no eba so ensem bebre efi akire eba na yenso asem fi gebe akwa oni ni nua ba no eside ho de kopiam e wo police station ho ye bisa oba no say so dear papa to say eye guinness any sugar any wakabo mu any onom ye any akwa ne ba bonten na me no ka say de ene na na so asem no ahenche wo de o man ka say entuma ma bi on say na no ba condition na enye be me no ka say de eye ya se be ma omu be no police for the training say bushari bi ni ho a oba be ginam sie ma omu be efi na no Saturday no ebepem na bushari bi ni ho a oba ginam say ye ma omu be the senti na nanom etna ase wo ba no ebra na nyi nse ne wono na na de ne se maame bi ne kunsa ya maame ne ye frɛ no dola anti dola wa wo mamu mi ensanta fo mi ensan wani ne kuna mankwa do na frɛ no be sohwe ɛna na de oba Gabriel so be ma Gabriel ne ni nia no ɛsɛ mo nsa na nyi nse no ene ɛwɔ he afi na omu kan emba omu ya emba omu twe emba and another Katia, some animal to the Katia, so what's in another. What is the go be? No, I bet you never know Puma. The sentinel, most of the Minister will be a famra. And then, yeah, a mamma money will be a big company bar, a queer Poma Juliet, a mission, dearly what you buy it. Now, and Tia, Nana, will do crow at the Swan tree, and he said, I gave the aquanin in your banner for penny and said, the moon through Krobea. Ne wo mu fi Kenya ase adwumam o mu fi Kenya ase adwumam se bi o ma yesa nyambra semsem ne sentino o ma na na dia asem se o mu nsa se o mu ko he oba ne ni kuru Gabriel na ja so makoye akure ba na okuru ya o ma ntumi no de bi kai ye wa man kwane ne yire doya no na na fi enkochi se ye be yi musuo be yi apaye e amamre ni amane no efi na ko ensu efe nsu eda abesone ne patamu omuni kwaso omutware omutwa nsu wo honom tabi esobo ayede bo yewu amankwane ne yiri do na so se omudi sika ne beba no omukie na na so ne nsu etoso omukoko na na ne nsu etoso umpo sabi omudura se pre gudu am kwa na so ma fai e no nko bie pono so omuni bibia nsim opum se sika na na de eya kwa ya amame basic school ya ehonum akwada bi ya wo school ya wo gina amango no enum edua abuabo akwada no wanya emfie no edu ebaako na nidin ene golden ampem yeboa ma ekwawiase no na emu ed ne papa nto wo de ko yes in Matthias Hospital ya eno ewa mpatem honum wo mo de koduru ya no adena no ayedin ama sebre no wama kechire so mo mfa namra aye kwamfa no teaching hospital na omeje ayrehe e wo honum na de ekoso ne de esi ye ne nyina yen sentre ni yawba e wo ne nto aso o kire mu sei Tesia Matthias Hospital ye ni no the hospital tesia
na ɛwɔ area ha nyina no ɔmo na ɛhwɛ ayafo a tumi ɛba hɔ nyina no ɛsɛ nyade a ɔmɛtumi aso ano nti ɔmo arefrɛ ɛyɛ aberante no ɛne nafosa sɛ ɔmo nkɔ ɔkɔkɔnɔkye na ɔmo kɔtɔ ayarehwɛ so ɛwɔ hɔ no. na ɛbaeɛ no sɛ presbyterian ɛyɛ basic school a ɛwɔ yɛgyi ha ɛne ɔmo kɔ school na yɛpɛ sɛ ɛberɛ a na ɔmo kɔ school mu hɔ no ɛbɔ 10 o'clock pɛpɛpɛ ɛna yɛbɔ bɛsa ka ɔmo nyinaa ɛnkɔ break na ɔmo nkɔpɛ bibi nto ɔmo ano nti ɛberɛ a na ɔmo kɔ break no ɛdi school mu hɔ na beebi a ɔmo kante no wɔ so no ɛyɛ dua ase ɛna ɔmo de ɛyɛ obi a mmɔfra no ɛfɛ bibi atɔ ɔmo ti akɔkɔtɔ wɔ hɔ nti aberanteɛ yi ɛfiri kura so mu ɔpɛ ɛna ɔyɛ sɛ ɔkɔ maame hɔ na wakɔgye sika akɔtɔ aduane nti yɛhwɛ sɛ maame no ɛmaa ne sika ɛkɔtɔ aduane no ɛberɛ a ɔde aduane no si hɔ wantwa baako koraa nhyɛ n'ano ɛno nso ɔmɛkita aduane na ɔyɛ apɛsire abɛbɔ aberanteɛ yi ɛti mu a musom na ɛsɛ ɛwɔ sɛ yɛde ne kɔ mata so serem yɛde ne kɔduru hɔ no na nasom ne ne hwede mu nyinaa ɛɛfu mogya a hospital mpanyinfoɔ ɛyɛ dɔkɛsɛ wɔbɔ no ɛyɛ ne ɔmɛtumi ayɛ biara ba ɔmɛtu so sɛ sɛneɛ ne bra no sitie no ɛnyɛ adeɛ ɔmɛtumi atom nti ɔmo ɛyɛ ɔkorɔ ɔkɔmfa no titi tu hospital ɔmo kakɔgya ɛkɛrɛ so dua no ɛbɔ ne tim eti ɛbɛrɛ ɛbɔ ne tim no ɛhɔ ana ɔtɔɔyɛ a wɔtumi keka no nti musomusom na ɛmpɛ no ne bɛbɛ ade na ɛno na ɛsɛ ɛɛmama kakra ɔmo ɔne nipa pɔ ati a ɔmo gu na aduane bɛbɔ ne tim a ɛtumi fra ne sa no deɛ yɛdwi ase because aberanteɛ ba yɛtwɛ sɛ ɛnura wako school wọ́n ní pẹ̀fọ́ náà akọ́kọ́ bí ẹni ọmọ kọ́kọ́ di náà di abo a ẹ̀yẹ́ gàtí akẹ́kẹ́ ní mo bí ẹ̀na ẹ̀mí branch no bi ẹ̀bù yà ẹ̀tọ́ họ ẹ̀tọ́ àbọ̀pá no bi asosọ ọmọ fana yẹn ẹ̀tọ́ ní ti so a ẹ̀kọ́ pàṣẹ àwọn yẹn ní ẹ̀fẹ́ ní ní diẹ náà ẹ̀nẹ́ ìdóba a fúfọ́ no ní àtẹ̀kyẹrẹ kọ́ náà ní sẹ́ ọmọ wọ́ school kọ́ nyina no mo ti àṣẹ yẹ́ mo bàtà. abusafo Asem asie ewo yeji ena motimu asem no ewo kum Nigeria ni abrantie bia wanya mfihia no aduasa ewo ewutu breku emfifi mantemu na sa Nigeria ni abrantie nwemu kire se won de ne dwumadi a oba sa ewutu breku so oba bedia eye nkrofo motorbike entia ya fame na fame kosi na wode wo sene wode sa dwuma yi a ene se kromafo ni di ne ntenta one mo sina bosa Steven na one mo akuno na ye ne motorbike no nipa baako a na eye ne dia ye ona kyese enanu ye de atwato ma wode wuye okɔwi aye eye owura Richard Nkansa ebonkomo ema wo kire makwan ye fa so a enka ne motorbike krachi de ko nti meba no ogina mo mo ogina mo no se yenko bleku no oboko inside wo mo na me se inside no so hwe ne eboko achi da me nko no so ose ana ose nipa ni sia na me se dem da no onsi no mfre nipa na na omi adibi ai so bu stream omi adubu mani no obutubutu na ote me local Richard awo bumu akoti oboyo bubam no obutubutu afro what o ma chintu wan na ojem o ai akoti banja se kwan na enu achi no ye ne kromafo no bi bonkomo emade omu hu ye no wo mo ekachwe Bansiasi. Say obi area moto nti odi station ayen. De moto na say Royal 125. Na registration on register e wa tire chire asa. Nti edu ho no. Senya asa no ma tire go achen kran ge ehun le so na mboko. Ona mboko no ba nti asa no ma tire go achen na ge ehun. Nti edu ho na taxi driver gas moto ni ni. Nti moto ni ni na station master moto station master no so mu na na. O gas re no di moto ni finish em. Josi road na na. Ti chensi no e moto ni chensi na di ni moto no e wo se adwane ba box adwane chin no oh ensake kan no pa ti nani wa emle ejesi a police for na abaji munu mujiji moto no boys ni Nigeria for omo ya Nigeria for mujiji moto nkwa won crofon nsem awa ase ba we no moto ni jare dumuye edume no person spike no say yeta no so ye do so ento si form o ma boy ni so shi form ene yeta no so sa okoche buchinta na echi no how do you papa nede 4 days ni on be wi abi obondra bobo ya anso ya chi omo na ya chi onga kan number police people man na ye jo omo nti me kwa media ni sanka ye nshi omo sanete ya
The Mabon, me come home and me sick me kaki present motor phone from almost high from moto ham no mo de ko omo di moto ne wiasa edi nipo no nye no kwans na so ko to na de am obi do fa yeduma na mo abaje ku ade na mo de gwan na mo de ko na sende oyo mfi gaba ham o Nigeria ni na enwachi no ye ne Ewutu Breku District Police Commander Sergeant Evans Entie enso ekasai. 16th of March 2021, anapa 16, Ewutu Breku Police enya report say abante bi spray edrobi egu Breku Police enya distress call say abante bi achi abante bi ewo eye clinic ewo Ewutu Breku ho a won buru nya bukitwa police nya antie ntonamon call bia ko koji abante film branch insem erashine call Ewutu Breku Health Center esa antie na Dr. Force police force Abranti na ayanyame die emrekole abranti no attacking na oji motorbike fini nsem de mu Nyayatene nkai Ewutu Breku District Police Commander Sergeant Evans Entie Nigeria for no ho eto de bia odwene wo mu bi ho a ya wonte ase hwe senka umaimu ebeje wanka wentutu adefie so umaimu abase wo besi greener patches obesi kibi wa ha na wo waba wo de ade wo be fa to ho so ye krono hwe ye wo onze Ghana ha oma epia ade yi asenkwala baby scott ade yi ayepia bi no oma hye covers protector phone honi oma Nigeria fo bebre Ghana fo ewom ye kakra bi na wo de wo mre ni moto na bewia wafanefo enke ye ni kuro man ko mbeye de chance Nigeria say ya paya kromfo antem maw omo national anthem kromfo say omo boy bi ede ne ba o say kromfo no omo national anthem ye kromfo say ye nya pai maw pe Nigeria what it ye be cool sesia na wo amamo ya de Asem Beba Dabi kasi ya bono ko kwawu abetifin ya eno ewapo ye emantem na nkre fran mo epa etresen timaka bi akwakonya otake kasi yebo Asem Beba Dabi ya nye antna so ema ye bowra ho odansini ya na ogina ho a nani esambi no tienko baba one boy Kwansiano esi anopai beye nonsiano fa ebremu efi abetifin eba abeni na akakra ma ubu kefu bu osoro na wani itwabeni eho na nkwansiano si yetima dia kakaka ne bina afali akese miensa na eguso enti no sade ete ne ka no yiku leta no tima na toso na tan akana se kom na meeting ni so ehini tilimu a ono so e call for help a o se ye mo no ya enti ya mama wa beni enyina ko de doma machine ko so mo kadua na fi head ne so ama umatuma yin after now ma fi wode ba na umuntumi enyi no ne pa driver ni no ene ne mate enia ne miensa oba bi na kakra bi ne ka wusane sane pa no oba bi ne yo sharp careful bi o ne soro na menim se break ni ferry no ana bibi ai sie de ne kure de mintumi nchire na ye meka committee for no etene yimema ne bia mo ekosoro ndina etime san twema ni behwe omo aka eye adwuma okuru mu no da de na esi ekwa ye free police free omo ampa kuzi se ye de efa free mu kura na ka mate ni na onde ono emu ya ono e call for help o teams obre so be bia de na head ni so ndama untini enya o bi ndo mo de dama machine ena kwa mo extra so bitime twana omo ye easy Abja for the SCA wa kwawu abetife ana mote mwasam no ensam no asi yemfa da PSA ema nana asare bema nana kwadwo apia eja owoni bibi edie na afe nana kokoto Kwame ajeni mboaten wanuma moje ntete abia santrafo Tech FM ha omunyina aso mu bi anya sam wanko anya yimu ono so eboa ye papa sebufo pani yo fajo no entry bosi akọ labo akenkan fo ye de attach magu asaba ba de because ye hu asew he ye me nana kwasi wusu echam ni aba papa bi
Akosia ejewa kwade na yesorso akono wofa Kennedy o nkwanta kese habitat enawie ye yo agra na wo ka bibi wo se Nigeria pa wo kronfo ahu se Uncle Sam de Nigeria watena mani wache e hono bo ne bra yes good na all my information be se ukọ Nigeria manimu a ye won kofo bi ye fra mupo unya kamopo obi o Nigeria bia anim a short of mobile police and ye twa mopo bi oti se sawi ne bo pe omukum amrobes enti se Ghana ha ebia wo ye hardened criminal hardened robber na ya chew yes yenkodi wasem yensanfa wo nkotum na kobo man ne ka no ombeja kwan Nigeria mopofo no bekwa ko ja kwan sisi a enti every minute de bi yekoku omo yekoja won kwan sese krono na abebo de a enti sankrofo wei ena dodo na tumi aba be wura oman Ghana yimu unsesesei woche amrobesa obedue ana Nigeria ni ka ho obedue mu bia na gang leader no eye Nigeria ni oma ba omayimu because onim se Ghana ha de ye chewa se yebua ukumfo na no akoyi a takura de girls yasem unse yebua ukumfo no wo ma sori omo kasa se akumfo ni ye two hours but enke ye ni kroma enke ni enke ye wie no enke ye wie no sawati ase enti areho ono yase kromfo mo pai no ole e ka joro no de ye nya bope na chese sanwa so sa time no ye Nigeria for the bank ran yo bank ran for anka san so ka joro omo ka joro but that time ka joro o ye from good joro yada mo ase be si wa bo se ya atiefo wei eye akosia jewa kode one nana kwesi wusu e chan awiabre mu ensam hodoa egu bema ne so no won atase e de aba besom no ya di dwumadie no ba ka hyane nso medi nkia ka kire odada say ye live e wo Facebook ne so ene yanko YouTube ye live e wo Facebook ne so ana ye odada good enti uko Facebook uko YouTube ye live e wo so dada ubetumi a comment ya like ye dwumadie bia ase e wo Tech FM so a e bebo won kaye na wetumi ahwebi enioma ye de som wo afidie iso no ye de sua de e de kire ye ho ade ye de boa adasa ena awie mechi awiase nyina meba jingo oh dia na usu dwama sum na jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fi ade ententem esiesi akoma no na afe aboa ma wanso ayesem mabawa metre anti aging somoje na bemma wa hoden sonko adrei enye ma obi a wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upebi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Korinak Heba Dani Heba Freddy Mens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore Heba shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwade nkratoa yimu age atumu se eye Spanish jingo capsules ya manyan afi na eba mu wadi umrantesem sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ya ebusinya num ebutinye immune system a abosumi pinyi obia enyare de tiase medo tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye no nipadua no no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma yen general well-being ebusua pomdin hu hia me yie esne bibia ebusua wotanum Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save e dia de foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for abato mo manufo ne kwada woni fiedum ka ho e pharmacies chemical and herbal shops atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixture e ma pomdina mapa FDA ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agya to mu se eye
Hey, brasa me. Ade asem. Sisia de me hu obi oyade a. Wo pa bibi dru enam a. Me kire ne so nkopechi number 1 Dr. Fokuo ho. Me brabo age yade no. Ni nyina ko. Enipa ba ko doctor de yade ahodo me ensa ne board on. Diabetes, ulcer, koko. Say ni hu ato no. Afri ye na betem Dr. Fokuo. Wo be ko nam na bi obre na sententem kura. Awo malaria busua ni nyina. Gonorrhea, white and syphilis. Ni nyina Dr. Fokuo ye ho adwuma. Say de nwanwa kura ne se. Wo se wo ba se ukuru pemma ana be ma. Wo yire ye mema sem a. Obaya de bia ma wo. Ukuru nko ba foforo bia ho da. Wo yire no so nko be ma foforo bia ho da. Eya bibiduro kan no de. Enya juju Dr. Fokuo waduro bi. Ye frɛ no be ma mu be ma. Afa so oba owo ntentem no pese otetena wo mu a. Owo ho bibiduro pa. Kuma se Dr. Fokuo peti number 1. Usin kwanta so hwa. Wa se that okay sin kwanta so hwa. Edo ba ya sabia ho. Sa wo akra. La Paz New Market Kum Hotel. Numbers ni 0242 155 935 and 0507 079 199. Hey, Unya, Kawe ni mfili, smooth. Kawe, fuela mi de gumane Gold Super XP Ron 95. Aya one additives papa bi. Gold Super XP Ron 95. Anya sene bobedi. Debut Gold Super XP Ron 95 on a higher grade fuel. Na so ne boni normal fuel ni pepepe. Oma sheda yen sene ya enwentemu. Nti ebomo siesika. Ene sanso wohuru engine mu yi fibie frame. Kan driver bia beka se wo sika extra bia kwaje hydrate fuel. Goal ya yeni nyina. Goil. Good energy. Hey, Mira, enti akwaya wuti ugodi na say. Oh, 2 weeks ago. Na nenti na watwe menu pe na agbebe fever dro a wasoade konkon ano no. Agbebe fever, mi be lodu bi kraka ho a. Hey, mi dru ho no mu a. Meni malaria eni. Malaria bia yi ni ti pe na di ni sungu. Hey, madam fu membra na wase WW, yenimu ani yenimu. Hey, agbebe fever mi de timi ye. Na Ghana ha so de ye. Kuro bie no ye malaria free. Enti se metu kwan a na maboa ho preko. Me fa agbebe fever e hye me bag ma sakra no mafatade am be hye. Na se wudi ni nyina ekro no. Yen ya ya kafie nso e. Oh, sa ha de krom ha de ne pharmacy chemical ne herbal shops and ebu enu nsu gum kama. Etitru kra ne agbebe herbal center. Oh, so utuom last stop. And after 020-8130-790 and 024-6595-256. Agbebe fever. Malaria sin ho odna. O mefresi. Apemfo abata wo mo manufo. Ene nkoda wo ni mfiedu mienu epe wonka ho. E wo se wo di etri di mu hihyehu ka ho ansa na waje ayarehwe. Sene oman no etri di ayaresan hyehyeye tie. FD ahyehyɛ saa ejedi enkrato yi mu agye atomu se eye. Abapamo, wo mu di nukure o. Online shop no. Ade enema na wo ye order no, wo say ready. She, wo di abefie. Wow. Susumpo na meto ede ma wo fa mo musu o. Che se online shop a, wo to ade a, wo pinema wo yesusu na eso a, wo di ade krona bre wo die. Minti bida agye Abapamo. Wo de no so akọ Play Store ana App Store no download wo mo app no. Ni tie wan se trafie ma ye ni dwamre. Se ye ntade mpaboa mobile phones, home appliances, electrical appliances, opedurato, pharmacies wom, saloon, barber shop. Ya ne bo no kra foche de okrom. Wo de mobile phone no kra ye bayere de a wo fro mo a, wo be ya ma. Na yenya wo mo a anka coronavirus abre. Ka ye be den. Ene ke bio. Enu tro so obi afro mo sesi a. 059-1214-135 and 059-1214-137. Website www.abapamall.com. Abapamo. So convenient. Abapamo. So convenient. Atake ene yate denne ni nyansa mu a yare kwankro adan ko dan na esem komu amochim ho a enye mekanfo nask heba clinic ede amamo nask heba clinic atokota ekukudam ene nintire ene mfidie a yede abegu ho boaye emehwe yare bia mu na yehunudwe ene hawo fibroid diabetes anase nam yare ahodo koko yemkro ene hawo bema wahemre ompem bema utabiesa prostate eho ensem ene hawo anase unumpe ene ho atechima malaria ene ne kekaka ho ni nyina sa odi wani chirem on nask heba clinic yo ahinema kokoben ye ne hose no ene di anywhere enkran taifa yo David Junction adjacent Fairview Guest House so pesa oni etwetwe enkoma 0244120269 ana 0271989197 bomode so do how ene kodada nyina epa abedai nask heba clinic nyakopon enam yeso ebesa yare ama ho ato pese nask heba clinic ye number 1.
Money, come back out yourself a wife, Cohon. Doctor Ben. Dr. Bosum Jesse. Hey, one of him wife no. Share. Ye chi ye nyina. Bosum Jesse na asom yirima hu say. Ene ma siase sesa. Na no ne ma be hwe no na ni adi sese bibia sesa. Doctor wo nro. Semensia no a. Enki asie me dadada. Ono de wa ya bibiduro ni abrofo duro nyina. Bosum Jesse. I was Spark Healthcare. Aha, I didn't want to know. Spark Healthcare. Wana wa yare junso mu yade ahodo. Wana prostate hawo. Wana wa brebu mu yare wa ahodo nyina. Wa diabetes edropa. Wana so kwabubu nyina sori anante. Oh, Spark Healthcare. Oh, Spark adaginim. Say typhoid o, say malaria o. Oni pasa o pressure gina soro na ma form a. Spark Healthcare. Oh, Spark e beba form 10. Sa ofiri odiom o kwa nwoma so a. O sabenku so. What na na okọ bridge no so. The number is 0241 641415 and 0503 440286. Ura, me pacho bra na me hwa de wo bag yi. Bra, aden, enen so biem. Hey, tam heba me hye ya me ka se yi ba akun, ane wayi me yensen. Bra, sanya tam heba me hya, esia gyemi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. Mbekwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Tam heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo, ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo 3D malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction. Eno echi ura pharmacy shop, chemical shop, any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato. Fre 0244 41 Herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA ahwe edwadie nkrato yi mu agi atomo se eye. Ejapoku, laso baby and no ye bibidra ne chia me wadwuma mu. Mama no ye ade o. Obomode papa. Mesi na no me ko baby o ye aduro no enipa ba ho nyina edi adanse. Pen na besiri wa bi ko ade mesi asa no. Ya ka sam kire mu a mo mfara se hia. Abaye ba clinic ni minim di otumi ye pa. Me ko ade nam se secretary ni aduro. Mama wo na aduro papa. Prostate abusua ni nyina. Mama ma pressure aduro a pressure na mabio. Abaye ba clinic ni awaye soso pa. Ya dia kese ni die hu ko a. Ena wo ye ho Bema wongo de broni friend low sperm count no afa gononi hepatitis diabetes maintain da se obi kasa be ko ho na amoame se hwe ya de wo bi so no be tinyefo pa wo fa no ko abe heba clinic konko no be fi chikromu hawo bia e mane me nyina de abe heba clinic atum preko pe o ta no so patrapa jansen ho a wusi ana do ani ata patrapa kronum o fa taxi ana trotro wo so besi abe heba clinic jansen ho a e kwantare so ho abohu ne signboard no driver bia nim ho mate bia nim ho numbers ne ye 0243 345392 and 0506 460208. OTEC 102.9 FM. OTEC 102.9 FM. Aseda enkoma nyankopon. Eto sumienu. Aseda enkoma Asem Beba Dabi for. Ka semenhia manka kunani kamene memba. Ye dide. Matimi wajina za mechi ajiskano de amame. Efiti na kwa metimi de asate adwuma enye binne za memba edi enti mesra atiefo obi biala otie mi se obi ate bibia atire ne so se bibia won famila ahasenu na odipe mu ko a se mo beka amano na de wo se mo gina ade ma ne bia de mo gina ade man enti te meda atiefo so ase senka de menhia mo aka te mene memaka ye kodakom enti se basa wo kwa asori a bayi no yende Meito. Uyeto onfa nkwa asori. Adenti na onfa nkwa asori. Me de kwa asori sofo ni bi hu. Nti me ya no me ya to ne kwa me nche wa asori dem mo. Onche na se wa mfa nkwa na se wo bayi a sofo hu se wo bayi na wo ba we ya to baby no aba. Sa de wo hu. O ye sure. Asem Beba Dabi. Kwan na ma wo se atumi no. Pacho me nana. Kwan ben wo fa so a wo de ma wo. Pacho de fe aduani. E kwan ben oye ne sen kire me process no. O de fe aduani. Am ta ko di fufo no. Ben fi sen. Pacho che no mo be 17. Now we be 17. And as see a 20. Nti ben fi mi ensani o. En wa ye be yie no. Papa we o te huhumu bola so. Pacho. E kire sen kire ye mu kwan ben so ne mo fa ye no. Pacho sa o ti bola no e checking o kwa adwuma e sika e check e won ho. Asem Beba Dabi. E twin sika yes twin sika. Mo twin sika. Pacho. Enti bola na wo te ano no. Ne dia. Ne dia.
Any assess any yet me a check it. Did you or the church low? Now who toilet one a basso? A cuckoo. Yeah, a cuckoo. Tia very funny could your woman I was so. But time. Hey, now Moko be your mum Mujamanai. Hey, Moko Bola. But time. I didn't want a Moko Bola. Yeah, a plapla baby one. Yes, I could to go. It's a two way chieska. The being never ban on any blood or church. No, actually. Inti momo camp aprapra hunidie mu a mobeye no na mo de akogu bola so inti momo kwa papa na mu diska ne ma no no ono so abeye sis na ese ono na adwuma acha wabo wasana babiem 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 Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi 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 Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Samoba Abadabi Nasara wo be na kaya mi nyami beye frara wo yi mo Buena jawasri buenio Nyami Yeno na mampara yenio Waine ya chawo Akinkawe ya chawo Eradie blana beken na sema yiki Akinka che babu smiasi Wanya misinsu me bekayo Anona sawama Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi o Asem Beba Dabi Within the war, when Yamu Yankopon to Trubun so bad, ya when you're ready. Yeah, I don't know if that's it. Yeah, Papa don't know if I'm away. And then I'm upon you when my family. Yeah, I don't know if I'm away. That's it. And then I'm your idea, what just when I'm here when my family. Wasana babiem wabo wasana babiem Ewiase mesedie wo bi hwehwe ne se wo wakadem se wuni mu ama menka mfa nkyerɛ wo efiso oja kuro mu oja kuro mu ahio se wo kanu kura wo oja kuro mu a wo brɛ
Sa woka no kura woja kromu a onamama ne kasiem oja kromu ha enioma ekoso woja kromu ha nya asem ketwa awiai mama ya ho hane ya chiachi ya ho aha ya 102.9 FM awiai dia me pesa me kachiro ni se baabi a wo nam no Zabre kono baby a wo nam no empempensuo bi mu baby a wo hunu wo ho ena wie yi a me ne wo kasa yi eya fresa bia no ojakrom basa bia we nante wate say ye wadwumam empotamu a wutim ana baby biara wo hunu hu bia no basa bia ne sesa bia no eye ojakrom bibia tumi si ewoja krom enti dia safata se wo hunu ho se wo na moja krom dia abehwe ho yie hwe ho yo na enya wo nkuto na wanya amane ewiase yase die wodi bia ebiasida enti se ne na wo wanya amane a adofo wo susupu ko hwe onua no na china wo de nam kwa so eba ono na ne de aba ne enti wani agya woka baby a wadru wa brabomu no wompe enti hwenkwase asem a wo sori a woka fa de ho sa woka no kura wo bre o oja kromu ha eyi oja nko a enti sa mena manya mama ne a eya munsusum pumehweme na wo hweme no obi di aba echina won so de beba oja kromu achi o akrampofo oya oja kromu ejadem oja kromu yeah o kan no kra eno aya peoples around you enipa mpe so as you say enipa ben no eno ni kro na aye oja no oja krom ha because obi a oben obi a be kan no kra kire no sure eti we are say o kan no kra so kire no a o ma won chen so biem na ko ye ni say mumu a ni nyam bebre ye nyina no de obe kan say onye ni papa oja kromu ehye empotamu a wo hunu wo ho ni pofra ne se me yere me maame ana me papa bi aisha ne so se sankrofo ni nyina yu ojakromfo enti wo behwe wo ho ye wo ojakrom brise ojakrom ka no kra wunya amane adofo awiai yamo ha we nyina kire se enipa abrabo a ye nam no yenya anida ho se yemfa anida ho anantia oja kromufo no wono mo ehye de wonyo ye enu oja kromuni be kwa akogina baabi na wakade ato so se ye ka sei enipa bebre na mama ninya ohaw atete efiri oja kromuni bi ene obi ye konkonsani a fre no oja kromuni oja kromufo no omo hadwen hwedwa amutimuo enam sa oja kromuni ninti baabi a wote ya betu afiri ho hwe mpatamu amwo sa oja kromuni ninti ene wudia sai poto hwe nipa nanka wonene da soriye de wode ayewne enti sese wakọ akoda na duafie oja kromuni ninti o enti hwe wo huye ewa abrabom na hu woni e ben wo nyina se wonu nyina ayu oja kromfo awiei adofo yenchiacha yen ho dwumadie no eye live ewo Facebook ne so woko Facebook o hwehwe otek 102.9 FM ye stream show ne live ewo ho ena awiei Zahara Bar Mixture eyenro na Charistic Ventures for ne diaba awiei wono mo boa yen se yemra na yemra mesom na ena awiei akrampofo Krobea ya den samnam attention obekaya ena kakranie yeah yede asem bi free abeswa oh yeah yeah no wa sentimentam ya mu attention eba beto atiefu anim se awuraba bi nnua owo mfinhia aduasa baako ne nua bema ewo mfinhia aduonu enum na onum nyina enum hye omu nyina enum da
San krofo mienu eye nuanom yi akofa won. Oh yes. Ama sebe nyinsa ne apiem. Atendo. Ekokopie na nanom a ewa besoa anim. Emwon mo hyeda. Se nrabna awura no. Ne ba na pie. Akwada na wu. Aposifo abeche won. Na nanom akọ asem ne so asetena enra. Na sene abesoa di kru. Ne buasie fu. Atendo. Ewo saa ene monedia akoso wo ne mpesua ne so. Enya asem ketwa. Awiai ya abeduru sam pempenso we no. Ya na kobo enkobo. Okay. Adia ewo wo nyonko. Enya wo dia. Enu nti na mpanire se ewo me ene ewo yen. Ense. Enti sadia ya me dia kwa mpofo enya wo dia. Dabi. Sadia ya wo dia. Dabi. Enya me nso me dia. Attention. Enti pre pewo wanya. Wa rato ho. Ne nyonko akofa ahye. Aka ne nsa ema sese ye a ye kasa yi awurade nyankropon na da roma onu mu atumi ayi kawa no. Okay. Na wonu mu yi kawa no asem ho condition da ho ene ya soma bofo ema one malamko a onu no otumi yi sa aka no akobonkobo. Attention. Na ensem bai ena epiepie free ho enso ebaye. Okay. Opanyini we teacher ni. What's say? Train teacher pa wo. What's say? Wasai wa hene kura bi ba. Wakotwe sekan. Hwe. Papa mfinhie aduosia. One day. Wakuno. Oh. Asem na ya. Oh. Ti. Emranti egina kwa so ebo ban ya ho bambofo yi. Unsa ye wo personal assistant fo wo. Oh yes. Woma ye fa wo mu zoom no. Oh yes. Asante be kwai. Kai ye twa fa ba ko so wakuno. Na wonu mo kire se wonu mo ye road check-ins. Unse road check-ins no obehwe na police ni no se ne ma ye nu okura ne paper no apagya master kwai gina wa ma se nu so no gina ekwan ni mu o na car we ye ba no we die we zoom police okogina car kwai ni mu rach na twia fa ne so okono omo de na akɔhyɛ mo kyerɛ wawu na awiei yɛbɛkɔ ho yɛbɛkɔ akɔbusa yanam si ni ɔwɔ saa asɛm wei sɛ ɛyɛ sɛ police ni a ɔyɛ road check obɛgyina car kwan mu twan na ɔde agyina car saa deɛ no it has been practice a ɛkɔ so wɔ Ghana ha police nyini egyina kaya ɔba ɔde speed enti wo huna ɛsɛ so wɔ force etietie break saa deɛ no ɛya na ebi na krakye we kɔkɔ yɛ ya ɔde awu no awia yi yɛbɛbɔ saa nkɔmɔ no ne nyinaa ɛwɔ afidie yi so ɛnora awia gedegedegede na sembisi ɔbɛsɛ Kumasi Krobea yɛ mu Dr. Mensa ya ɛma ɔnom tenatena kwa ho sesika yi ɔmo ana nkwala ne sisi ɔmo nkyɛn nkwala sisi ɔmo nkyɛn no obi de gyirigogo adwen abegye maame baako ba ne kɔ mɔbro wa ɔde ne kɔ ɔne ne ma egu kwan ne ho srɛsrɛ deɛ wɔnom bɛdi o mɔbro wa wɔde ne kɔ ɛdeɛ ba adeɛ na saa nipa kɔ ne de akwadaa ne kɔ no ɛkɔyɛ attention adɔfoɔ nsɛm wei ebi ka ho awia yi yɛde ba abɛsɔm mo okɔ yɛn live chat ne so ɛwɔ Facebook ne so a yɛwɔ champion BJ ɛwɔ so ɛna ɔkyerɛ sɛ yes nana yɛ Krobea Asante ɔbɔ adwuma odwumadi a mudie yi mo de kyerɛ yɛn yadeɛ yɛde sua deɛ Nyankopɔn ɔnhyira mo yɛwɔ pɔn nhyira mo wate ɛne daa mo nsɛm pa mo de ba na mo de bɛsɔm yɛwɔ Mustafa Sayid yɛ a wɔkyerɛ sɛ fire ɛgye tuatoɔ nana ɛnɛ ɔgye kuro motivation no ɛgye tuatoɔ o enipa sɛ yɛhunu sɛ wɔn yɛ atwa yɛn ho ahyia ɛyɛ medɔwoo ɛyɛ Auntie Mary wɔn sɛ menka nkyerɛw sɛ more fire Anthony Opon ɛna ɔsɛ Nana Krobea Yaw Asante yi ɛna awia yi sɛ mutie a menka mfa nkyerɛ wɔn a ɛtie o nyinaa sɛ wokɔ akɔ pepa obi aniwa mu nisuo no instead of wiping your tears why don't you wipe those who makes you cry okay sɛ wo de be pepa wo wani suo no
fa paper one year ebema wo wasu edie na wo nya hoto well Antonio Pon Argentina yate ene de odiaba Nana Kwame Amani waba Facebook ni so bi and was a nice work akra ye was so ayetio. This is the most popular program in Ghana. Afternoon show ya Ghana for agiatum. Asem Beba Dabi. Asempa Furniture Works edum Kumasiya and wato sankra we no diaba. Agwafra koma and was say akra ya Krobea Asante me show ne live thumbs up Yankopon nhyirawo any said dwumadi we ye wudie. Na na Jessica pa and was a fantastic show. Na na Jenie Macro Junction na na Krobea yenso ye hwew. Wate Yankopon ka ho. Na na Krobea na wie ya to nka bia wo woni wapamfo ye mamoa bia Manuel me ye bolt driver. Awie mi so biem e wo me bolt ni mu a me tio. Hajia Alimatu en was ya Krobea wie ma me nchiachia mo na me nsre ala ni nhira emfa mamo wate me wo kronom kwapra ena me tio. Afei obakua ono wadum and was God bless you. Oja kromu nsam no nana eja wo mu o na more fire. Good afternoon Akra Krobea. And now we menso me opportunity number 2. Buadi Isaac enimidin na menso me hwew. Posi 1 wono no wo barekese taxi rank wo Posi G and was a more fire. Nana best program. There be a station ha one yetio Yankopon nhyirawo. Ada justice and was say I love this show. I love it. Once pana me wo mazi and Akra me show. And now we Akra yantoa dwumadie ne so. Obade achiam ya tesai. Akra Yankopon adome ho ye pa. Ana ensam wo ho. Eguo gupuno no so bebre. And then so yes. Ansa na de besi so no wafa. Ye behu ba bia ne befa. Ensam ni wo mo. But ensam ha Ghana wo ka no kura nipa mpe. No, send your banker. Nipa mpe. Enti obi o ka no kura bia ne ho ahi. Sa pepepe. Nipa nya wo obekum. Hey. Nipa nya wo a obesel. Nipa nya wo a obehyew. Adenti a waka no kura no. Okay, no kura kan ya. Ena wiei ye kwa homa ne so. Ye ne Nana Asare Bediakon. Hey, Asare Bediakon. Ye de ne komo DJ Uptown. DJ awiei ma ha. Okay. Umpom to say an area. Oh, about the other room or the necessary watch you 3 bonnet dinner you mean one here bonnet so French or see and no against some of your free. Okay. Area ya better one so say asem way send your buy ye. Baby a wedi a chire free any baby a odiaba bedru. Yankopon ka ho. Asem no free baby esi o de ho no bone tofa na fa besi de abasoma ye e de asem na si e de na mpanyimfo nso aye DJ mientie o Krobea mayan chia santemai wura ene mpanyimfo atitire mo mu hwe live for Facebook ene mo mu tie live ni nyina ye do mo nyina ate South East ya te upa santeman tene so ba be ya half mantema e tire chato a wutie half mantem e ya abesoa e ho ne me yigine na adantia ye friend Gabriel Akwa ene oba ye friend Equia for my Juliet omu ye nyafo na oba na tiriba miensa ene Gabriel na omu ye said nyambra sendia mo makofo mu ho empama gudie ede mu bibia ma me no kase ni nse ebe mu eti na na ye ne se ni nse na ba mu ni ntino asema ba be so na nim de memo ontumi nyanka ni e de senka ni omu nko nya ne bo enra pray na nkomura mechia na so fofia nto ata omu de adu ekoka yi nse no wa bra na nam enyum hu hwe the man police also asotie omu be file omu ko police station ti no ka say asem e manka so police station a Gabriel any nearby Juliet no omu da secretary police pokum na Nana Krobea se yemfa enra na na to asem esi ye no yemfa nto aso a bi kom yemfa nto aso dia na en record so ahemfie ma yentie me da say Nana Yaw Asante kenya adofo omo oteke to omo tie ne omo asedi omo he Facebook no enna bra asema ekopi mu ahemfie ni enna Gabriel ni nua Juliet na nkasa de me ka so omo ti me pie mu ahemfie ho na meboa omo ntini a me pie wa ahemfie ni nya ne se
yɛ nye busuani bi amana ma be gyinam ama mu be ɛwɔ police station hɔ ti no ka sɛ up now eno ku a me no ka sɛ o mu de so tena police kuma ne nya busuani bi asɛ ja sɛ na busuani bi be gye sɛ mu be de nya busuani bi a ɛnam sɛ nya busuani bi nti na ntimi ma sɛ yɛ nti enkonya no enkonya se ni ɛkɔ so ɛwɔ bechem adesoa hɔ no di kura wɔtena mu na ajubu ate ɛtɔ so yɛni na ɛnam sɛ o man ka sɛ ntuma amanti o sɛ Krobea so ɔbɛka ya na me bɔnka sɛ ɔbɛ dura ni wia no yɛde hyɛ maame bi nsa ɛwɔ adesoa hɔ ɔne ne kunu maame ne bi ni dora na amanfo nim no ɛna ne wura nso so de agya amankwado na afɛ ne bɛtɔ fɛ wɔ adesoa wɔn di kuro de gate ne nyane sɛ ne nsa sɛ monhwɛ no so kɔpem sɛ na sa afa so ne bi na nnua na na frɛ dora ne kunu ne sɛ adenti na mede ade akyɛ mo nsa ne sɛ bi monkɔyɛ ma ho aba asɛm tisɛre na ate ne hu sɛ asɛm na kwankɔpolo ɛwɔ politifoɔ ahyɛyɛ Krobea sɛ wotie me na sɛ wɔ maame ne picture apato so yɛwura amankwaa ne ne yere dora nana ɛde Juliet ɛne ne nua bɛrima no hyɛ ne nsa no ɔmo video wɔ hɔ a pato so ma me na ɛno na no fa asɛm sɛ ɔbɛyɛ amammerɛ ne aman na mmom Krobea me ne ɔkasa amammerɛ ne aman no ɛnyɛ ama so ntia ne sɛ Juliet ne ne nua bɛrima no ɔmo bi sani bi a ama mekyi gyina ama ɔmu na bɔkɔ yɛ to ɔmo ma ɔmo kɔ tɛtɛ kata sɛ ɔmo ma ne sɛ nti Krobea na no fe na no bo tɛ de di ani no wɔno ankasa yi ne bɔtɔm sika akɔtotɔ nneɛma akɔyɛ amammerɛ ne amane na mmom deɛ ɛwɔ hɔ nie ɔmo kookoo ɔmo fie ɔmo agya pagye bi wɔ hɔ na adesɔnfo no bi a wɔde ne nsa ɛto so kɔpem sɛ amammerɛ ne amane nneɛma no ɔmo ba bɛtua ɛdeɛ sɛ obi asɛm ɛsan obi amanneɛ yɛwura amankwaa ne ne yere dora nana de yɛwura Gabriel ɛne ne nua ba ne hyɛ ne nsa ɔmo sɛ ɔntuma ahwɛ no so no ɔmo bi so ɔmo aso kɛnie ɛnkosi sɛ yɛbɛyɛ musuo yɛbɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ no nsuo ɛda abɛsɔn ne mpata mu ani kwa so yɛwura dora ne ne kunu amankwaa ɔmo twa ne nsuo bi a wɔ kunu no so yɛtɔ so deɛ ɔmo ne ho kwa so ɔmo kɔ akuo bi ɛmfikyɛ ɔmo de musuo aka nnua nsuo ne abosom a ɛwɔ mpata mu hɔ so ani kwa so ɔmo kɔ baabiara yɛ sɛ asɛm no ɛno a yɛtena asɛm yɛpie mu baeɛ no okay enti ɛnra abranteɛ Gabriel akwa 25 years ɔne ne nua baa pɔma Juliet ya wɔ ɔmo atumi amete wɔn ne nyina ne sɛ yɛnyɛ busuani bi ɔbɛgyina mu ɛne ɔmo aba bɛfia yɛfie hɔ na nana adubu ate bɛtuma bɛsoa di kuro ɔtɔ so mmienu de fie anim sɛ Gabriel ne ne nua Juliet no ɔmo yɛ ahɔhoɔ ɔmo yɛ amanfoɔ na ɔmo abɛtena abɛsoa hɔ na ekura nkasa ɔmo firi mu ɔmo firi Kenya ase adwuma mu ɛwɔ Asante mantam ɛhɔ ankasa pa na ɔmo firi Kenya ase adwuma mu ɛhɔ na ɔmo firi na ɔmo yɛ ahɔhoɔ ɛna ɔmo bɛtena abɛsoa hɔ no okay na ɛte sɛ ne papa no a ɔmo boro ne pam no tutu na da fie so sɛ wakɔhu sɛ ne ma no mmienu twe mpena wakɔ akɔka yɛ a wɔkɔɔ sɛ hwima mu no papa no ante sɛ aniamɔ ho nsɛm a ne ma no ayɛ ɛwɔ abesoa ni anaa Krobea ma mensa na wato on sɛ ɛnka ne ebi ka bɔ mo nkae papa ne deɛ onim deɛ akɔ biara na mmom ɛno a yɛfra ahemfie no papa no ntuma amma hɔ busuani bi aso so amma hɔ nom ɛna papa so sɛ wofrɛ ne sɛtɛfo a ɛnkɔ ɛna wɔsɛ da bi ka kan so ɔmo yɛ ahɔhoɔ enti na wo yɛ amena wo kasa de yɛnyɛ busuani biara ni hɔ ɔba bɛgyina mu ama ɔmu o papa nso so ɔma hɔ no bio okay na anyanyam biara saa awura pɔma yi wɔne ne nua bɛrima no wɔn wɔ mfuo sɛ bi a kookoo ɛne n'asefoɔ no wɔn wɔ bi ɛwɔ abesoa wɔ anaa ne nyane sɛ ɔmo papa ɛna ɔmo maame ɛbɛrɛ na maame no te akyerɛ sisi amena wo kasa de maame no nim afiri ɔmo papa abɛtena hɔ nom na sɛ ɔbɛtena hɔ akyɛ wɔtima de kookoo ama kookoo n'aba ɔmo adankora mmienu ɛwɔ hɔ nom ti nyana sɛ wɔde ne nsa ɛto so ebi so ɔmo nyama so ma bɛgye ɛka na ɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ no ho enti kookoo nye yapade ɔmo hɔ no biara no ɔde ne nsa ɛto so ebi so ɔno ankasa nana adubu ate ɔtɔ so mmienu abesoa di kuro no wɔto no bɔtuma yɛ sika akɔtotɔ nneɛma abɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ ɔmo bɛtwi amammerɛ ne amanneɛ ne ka deɛ mpire nana ne se ɛsɛ seɛ dwɔ Krobea maame na wase ɔn sɛ ɛba see na nana ne bɛgu nta nana ne bɛtwa nwae
na nan be kwata abosom enua ni nsu e ho honom na se ni nyina ho ka ene de bo yewura zebra ene ni nua ba na busua so eno na nana de ni botom sika eyo nyame ya adom efiade edi animi okay nyabotre enra bra asenie ne koso ewo abesoa di kru dabi poma no awuraba no momfa sa awuraba no picture ne nto so mame ge na wono wokodi sa ni amo honsam no ya friend poma Juliet mo wo Facebook ni YouTube so no o hwehwe Otech 102.9 FM awuraba no a ono na odi sa sebe ensamfo no sa awura no ono oda so no very clear edem clear pa okay wo ye oba owo 31 years but wo hwe no a aso wo 60 years oba ya woti hwei onimtwa onimbu wa unity ono na oni ni nua bema akofa afuro ya nananom atie hunu se yenkoye ho amamre durubre no a nyinsan na pie not knowing say awura ne forso nyinsan no ene pie ye enti ade ne kokko pie ahemfie ho no ena se awura ba wei owo mamumi ensa dada ya sa mamumi ensa no obi anko ne papa ba ko a ewo ne nchen ewo mfinhia nwotwe ya wo ko mfinhia du akwada ne kwa ka kire nana se ne maame edi aduro bi ene nom ya odi yi akwada no aka ketua bi amana pie wo na bosome nkrum no o wodi yi akwada ne pie ye moma yentie nana no bra na wo ka akwada na no asem e wa ahemfie ho no se amaame no a wo ye no ne ba abaha ne ba ene de anya asem beti akwada no wodi mfie mo twi wo se maame no wo ho ne maame ne di ayi ne wo nsuo green ne wo aduro green ne wo protein bar ani ye green ene wo de ne maame ne ko hwe de me de man no sa akura kitwa itu akura wo pie okay enti nananom de akura ne kura ba begina ahemfie ho omo de akwala no e ba begina ahemfie ho ena aha ya uni bibi on se nanono tre se akura na bana sorry Juliet bana wanya mfie nwotwe no aha watrese maame dora na de akura ne se yede ne se ne nsa no mama ne maame adu bet ye kodu police station ho no Juliet nan kasa se wono an kasa na ye nya du enom ye bet ne ba no se maame na de musia msa ne de du bra enti ho no asoma ko ye bi ho no Tobo Juliet no ono na oda TV ne so sesei no nana de Juliet ehye Dora eni ni kuna mankwa a omubofu pam omute baabi baako ensa ena maami ya wedi nsamfu Juliet yi beka kire nananom se maami Dora na yede ne maami ena omo nso sesei emo rekudu police station ho no Juliet say wono an trafra na duro e man onum na ade e ma akwa ne bae okay akwala no atiefo sebe ya mu behunu akwala no sebe wo ye nipa complete oye nipa complete monko Facebook ne so na ye show mu pictures ba wuni akokoduro dia menko se wo kwa akohwe fa no so to so mame akwada no a Juliet no enum waduro eni abortion rei ebia no ohye paa o akwada 9 months yo ena ade ni tumi yi ni pie wo ye be ma sebe ne ntohwe bo ho bibia ye complete full complete ya ye yi a eda ho bedi akoi wada roma na wo kire se ebra akwada ni pie ye no amanfuo bi no mo kire se omote se akwada ni nsu na che se ase ya wo no nanso ye hunse akwala na wu ana ameboa ne kure se de okana ya kisuru na ma ya mse na kwaso ho no enti ekire se dro green na wono mo ye no e force no ma ne wo by force sebe wono ankasa ne ba wanya mfe nwotwe kire se dro green na ma me de ne beti police station no Juliet na ankasa wono ankasa na ye na dro enye ma me ne bre na dro okay enti akwala ne be kan sa asem no e ma eba ahemfie ho
Okay, muma yentie eno nso kakra. Mese popo. Emu to ya anye. Wo bi o do ngbe o gina. Ana to ka se yankura tukuro ma. Be ba cho ko ja. Mese wo ka se yankura tukuro ma. La na nya kra na. Heye. La na nya kra na. Mese heye. La na makiye. Makiye. Wo ka tukuro ma. Betia. Makiye pa. Yo. Baby ne wa no no. Tukuro ma no bi che. Nana, me no he. The senior one woman, my new chair, the cinema, the no shade. Okay, and therefore, Sadia, we hear the video, Monfano Sontoso, more video than so. Misunderstanding we no any video no and enti do ra ni kuna manpa no omo no no mo hwe na no ye nyina na ye te ha na do fre ana ye ye nsem ni nyina ke ka se na ya ne se o ma ka na ne nyina enti ya ka se ka ka wa tire o no ka na ka se ke pa para ni fi kuruma e ya se o ma ja ka ne o ha e na o bi be pa ko si o ma chi pa ko fe to mo ntana ha me mo ya ko bi de no ma ja ani ya de para na sha on senti na ka se bi sa se wo ye busuani na se an wo ye busuani na do sha on sa ene ma me ani ya ka se na wo twi nu e se ne no wọ́n nkala no emra te sɛ deɛ wakɔ police station ana wabɛyi obi ni ahyɛ ana ke edwuma die na ase ɛna yɛ papa pɛmpɔn de baa sɛ wɔn man kasa nti ɛwɔ ha no na ne yɛ wɔn hyɛ wɔn nsa nkala ne wɔyi ɛna nso wɔn akɔdi police station ɛna yɛ si yɛ deɛ yɛn te sɛ police station bi wɔn ana bibi saa ɛka bɛɛ na fa so a wɔn akɔdi police station ɛna yɛ bi saa sɛ kyerɛ mu yɛn ti ɛkora fa so mu kɔdi police station ne sɛ nkala no wɔn kasa kyerɛ mi wɔn kasa kyerɛ mi na nam ate. A crowd person for the police station, they said, video ni besa ba sisia we ye Mr. Mankwa ne yere ni dora na ye de wo mo share wo mo nsa no ono ne yese wo nkyire mu no entiatie fo mu ntie obetia na na te se o ma ka cham se mo de branch nsa bi jitu de grano e ko fi ati ko bi ya na mi appointment e wo sampa am di jam e se ti se mu di asi ti so fan le ko ti hwemra ti mo ho na mi de hwem se akwa no control ma en control na se aden o se hey o mu fa wontu a no nda kotu ha ti ko asa pata o mu fi na se oh sanity mate meba in fact nya na otwe o sampa asana meba ati menu 2 days time and we call it because hembra ati we call it no na msam say na mo obi ase mo tan no mantra ba me wa no so no abusia for body branch me sam obi amam sika say e bi atehwe won ati mi ko bi sa grand pass mo kan say da se se e te be didi e be si e niama sam me na mi kasa chiro e be si e man ya di ati ye pa yo say e po di ka kakra ni aba nyesi ye biane am say ah o kam ye sa wa ha because pani di na semensa ana mo yesa da ye nwane ye hwe ena ye na kan si ye bi da 20 this ina aban na si you mate ani mo yesa dia me pe eti be for this time am se be ko na ko san plan because come on. Okay, ubetumi ahwe video no Mr. Mankwa no kasa no no gina ho no ono ne yede ne share ne fa no ono ne gina ho video ni mu no anda na afia ya na se ala se makasa montra isa ko se montra se o ya okay bia me nyam ye ko ampa was that initial me la balance na on fait was minister so minister dia me take something because me kala we are saying we are musu etimenya ya waya no a to ko me ni ti kan ya abwa ta dia ana me hospital because me ko aban dia ya kan ni ade say go da bi bien ko so okay bien what there is okay e pa tell me
Said the one who bent up the committee for battle. What did yes, no, so, yes, Ghana, you jam saying things. The person is in yes, sir. The son is. So, come on, I don't want to bring it because Ghana can't regret it. It's a man you put down on the ground. Yes, don't come away. Okay, Ntima mo video ne so no Mr. Mankwana o kasa no Facebook ne so no ne share lemon green now dina. Da minister ko se ba oba minister. Ojo pakata de member. E ko tu na transit. Ya transit se kana ma transit. Isa mami bio ni fa wo se. Mami we. O mama bio. Ni na mi ankasa. Na mi ya ma boss. E ko to sugar. Na to Guinness. Now here, Mammy will know she. And I wonder if it's that time now, show me say, Mammy will now. Let the next was it. Now I will be there. I you are right. Go away. I need to be better. Woman, so woman who said, Penny or war, the man or face. Obey. You know, says, I was going to go. And yet, if you are Masa efiano bofu se fenyine no obeba ni bibia be de mensa to no enkwaya no so ti o be pa ta dio so me ye jo so matuli o wa ikasa matuli abeso di kro na ekasa no papa no ebeba ni eto so penyina mankwa ne ne yire aso na nkaso mi what are you laughing? YouTube and Facebook ni YouTube so no. On any yire dia ba wo pu kotodwe ya mo pachew. Mo fa homre bio. Ya ankora no wo ma enuafo ene ye mususo nyina wo mu nyina wa fam ya ekwa be fa so am ka se pagini enfa akora no ko se ne ebeye na wonwo entukrum ha enkofa musufuforo ensama ejama nkwa ne yire saa wo no owutu krum ha ejama nkwa wo ne wo yire issue wo kroma ha hwima ye abu da fu atwa kroma nyina mo di fi aka no mama wo na si asase no so ko pem se me opa ni ni akyi so mo si na mo si asase no ko pem se ye betwa dwan ni aya amammere wo kroma ha ama issue no ene abosoma wo mo ha nyina ene me nananom wo mo ho ato wo eti ne bena se ye twa adwan enye amamere ewo kuroma ha emprapra mpata me nananom a mo no yere munsi efuo bia mu ewo ha. Okay, enti punishment asotwe ya abeswadi kuro edema ejama nkwa ene ne yere Dora ya yede Poma Juliet ene ni nua Gabriel akwa ehye ne nsase omonhwe na woma anwo anto abeso asase so kosi se enka enrabna yebekwa akoye amamre ne amane enna omo akwa faduro aduro ndia mensansi so bio wo mese ye na maame no a wodi sansam fun dia wada TV so sesei monfa maame no odi nsamfon no nto so ono no na ne ba kwala aketwa aba be kase saduro ne kura no eye sa maami Dora no ene de ma no ene o makọ police station won so akobusa maami Dora ne se enyo Poma ye oti hoi se enye maami Dora no ene de aduro ne ma no no ono ane nomo ye enti onomo ye no e force akwada no a ohyemu no ema ni pie by force efie no a omutena mu edi sa ni ama ho nsam no momfa sa video no efie ni video no momfa nto so sa video no monfanto so sa fie no eno ohene na ekire sesesei wode ne nsa atoso. Okay, mami samra wunche bio DJ na me mebusa se sa mami Dora yi eni ni kru no anyanyam bia wo munya abusuafo twotwomucho
Nene adenti na sankrofo yi nsɛmɔne hunti wɔn mo agye saa so twe kakrakai mame musa na kyerɛ mu Krobea mame na wasebio on sɛ very important in the ɛyɛ obi na tumo ntwi bu esi asana le ti ko asɛ le be ya trema ɛbɛ ebi ka sɛ de di kai no ɛna na ka sɛ ye to obi ɛja Juliet ni nia no ɛja wu sɛ nana ne nam sɛ ne nim de ɛtu ko ɛti ko ni sɛ ɛja ni a omu de do ko ka yin sɛ nti wan de betuma show bi so ɛja mankwa ya do na fa no be so hwen ɛne ne yire do ya no ɛne pɛde omu nsa ni na so omu no ma na ti man nkyɛm baako omu nya busuafo omu no ba bia but omu no mu na ti man nkyɛm baako ɛno ti na ma omu di tu ni sɛ omu betuma show omu no enti woma na kwaji tum so omu bɛhwɛ wɔn na kwaji tum so betuma show omu so ɛne yɛsɛ yɛ ya yɛsɛ mu omu no mu nsuo wɔ abeso adi omu bɛnum yinsu omu yinsu pipe okra omu non pipe no kra dey yes omu num suo bia omu ntwane suo bia omu ko suo bia omu ko o so no na fie mu hwɛ dem enti sɛ da bɛyi ɛna nana yi ni botom ska ama ɔma yɛ amamrɛ no na na sɛ bɔ sɛ nyame bɔ efie de di ani no bi kan na na sɛ obeyi ni sika na sɛ onya nya bibia efie de mi du ani be hu o de fa eja man kwa ne yire video nto so o se bra na ne yire na bu nkotodwe no eja man kwa sore ntem e na opete ne nsa e ho na ne bu ofu ne nyina ne se wase emra na na ne tu omo so no tabi gebra ni nyina ne kwa kwa se nya mbra se no mu nya be kuma na se nifa enti meba DJ meba mun roli sa video ni mame mo am wo Facebook ni YouTube on mo hwe ba bia one ne yire ne bu nkotodwe no ebre bai no mu bu sa nkotodwe we na ye bre bai aha me hade oh okay ebra bai no mu bu sa nkotodwe no ebra na na bi so mu se do sorry e kan se be ma no Gabriel eni ni aba no omu waye omu ka so makodi aban F1 appointed sponsor no bi so mu se Argentina media dia jamo na mu tumi hwa so mo dia me na so e ho no mu ti so o ma ye bone be man die wa say o ka tin na ni pray say na enkwa na bi o mo di ge ga ni nya no say bi o mu nya mo fra me ti ma ti so mu e na ya bodem impo kwa wa ma bi sika ta me fon to dia le mo mu e jo ka so mu ko ba bi a me ti mi so mu kwai e ti nya me 421 ngwa na amankwa na le bo so say obu ko tira no so no sa pete le nta e chere na no hey onu ni kotodwebuo na ya simple kotodwebuo obu ne simple and osore simple obu kwa na force so obu nkotodwe mpa achew enti osore net oni bo ho anu 1000 of picture na so omo bi omo duro se ni omo nya mofra de sika be kwa na de ma so ne fanto ya ni mo omu bi ti tiro mo ma de se na ne bo ofu eya semo enti okay DJ ori am yenya unsia na ehwe fiada no de beba why so say body na ewei akwala ne body no ka say body da so wo mochiri e wo manka so ama Gabriel ni ni aba so wo police station yenya gusoni bia be gire msi ndele omu enti wo o papa so mai omu wo police station ho omu fira be so ko ni mo se fo ne omu nyina afi efri Kenya State Bank no Asante market for omu nyina de yire ndie na ni abre pa wo twi ni nkotodwa ase wo fo o sumpo oba ni kura esu me ma ne de wo se sabi Gabriel ni aba omunya mofra se yan kwati chiro bo fu papa me ka so na ne bu fu ya na ne boa na no kura ne ko kakra wo ho no okay wotie nana nkasa yemu a na ne bu afu a nana e kasa he amankwa de watwa no matwa bisne ada na hu sa amankwa no watwa bi pa oh piao eno anu abos na me person na boss de to abos de na ma ni niemwe no check akra me ka so no watwa ya na ne boa no watwa bi pa enti wotie nana nkra ka sa de watwa no na twa bi fra so no ti ko no nyento kwa no ho na ntokwa ne so ye no
basa ya na ekoso e wo sa bia no Okay, enti ano no abesua ahemfie ena saa ensem we nyina akọọso asemi ni poti yaw anase ne kofa bai eye anuanom mienu akwa eni ni nua poma omunim hye omunim bu baako ye shibu ena baako eye shibu bo because onim tramon so bo be ma no hye otwabi enu osan ebubi oho ohye onom tramo ena osan ebu wati ase enu oba ne hye onu nso nimtwa enti se oye be ma wa beso kromo no hu se waba ni nua ne hu se bia ne di nkoma no aba senior wa orin zadi orin ne di nkoma no eye mi nua no lie o eye no anya lie bia no akani se di ato sa enti wo se ni pakro no wancho ho na tokoso ni nua ne kodi nkobo biwo a wahwe yo ba bi prawo se na ye ne mpena eye nua mpena ya wone na kwa akonyemo a enam so nipa ye ni koja no won kohwe no ge na kwa akokekendura bonuo so akonnom ama akwala na pia ono nso ye de tabo ye de ato de so se wontumi num nsuo anti ahimfie ho se ne ye beka se ye botanti nyina o asem na ye wake up asem enti ahimfie ho na mo hwe ewo Facebook ni YouTube ne so no okay aha ye 102.9 FM adiza papa bi eno se die na afi die eba wo Ghana saa no Fabio Carvalho eno so Krobea mene nana enya adwen efri se ontumi nkontrol omumienu enti saa papa mankwa ni dora ne de na nkensese nana mo wo saa so twe denden ne saa okay Samari oben mod collection for wi amiami nua ba mod mama mod wi mamenchi achiao Samari wo ho eno che se yes nana wi wo ba patase ha ya bwadem na asem we ya mo kan very serious ye wo Empress ekuya freshly eno che se abomination pa nie ade we ya anuanom mu ye yenti mangasa akono ben na hwe wo hwitwa bi sa ade ani akono bi aya akono I'm telling you akaline upon eno si nana asem we di anu ohye ahimfie di okowura hwa ye katumi o utintiatiamu na ekoso na o ye rofo tie betiatia no Elisha agensia eno si brother and sister moye taboo thing ade we ya moye very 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 taboo enti Samuel eno si wiase ehu pa me wo Moizongo #minie metie mo ade ya abreho ena musunti hwede obi akwakoto amaniem K-Paul Richard ena ono nso kasa asemwe afuseni salifu kura de ose na Krobea ya asempa o Bismarck champon ena ose nana Bismarck nie I love you me nso me love why Isaac Ajimadua ena ose nana obende ye wa yeduase ye nso ye hwɛ mo YouTube ni Facebook ni nyina so Toku Johnson ena ose brother and sister Azeman Ventures ono wo kronom aboni busa eno se we clearly show say we as na we ya na eba Manase Ata Joseph eno se crazy world eni etimu no 102.9 FM Otek Asem Beba Dabi dwumadie no ena utie no na ena wie yi ye bebon komo ewo afidie yi so
enkoma ye kobo no ye ne Antek hebafo eni edi enkoma edi kan na Antek fo no omo di nuro different na ebu nipa na abedwa so de edi kan Spanish garlic mixture ene ne capsules no na de toso Spanish jingo capsules no a jingo biloba ene soya oil ene ye de nyoma afrakeka bom dia ye sadruwi very special unya bi na no mo a opanyini akwa bebru jana wadama awie mene madofo tiefo ahwefo ne tiefo nyina ya ye yire di amawo yo etia adofo ayetie uteke ne wona wo hwe uteke nyina 102.9 awie sede de dabia ya kan se uteke de udu uteke na de asem fi se ne pankoa na obenya ne sa station we kan se nyame hira mo se mu di dwumaso e de boa Ghana ne Asante man nyina adofo awie ye ne udi nkomo kakra bia Antek hebafo enie dru samre ya ye tie nsempa se no dane da nyina no ye kan se ne eboa men nsema ye tie adisua pa yesua afi nso ntihwemu ahodo aye nyina no ne mpompo nso ebitima me adi dwuma ne esua ne mafiri mu ne yensese ye ne yensese ye ne nyina no e na twa ku wie se hwese yapom den nsem no so agina ne naaso sapondin nsem no nya gina ne naaso dia afi na no se ne wonsa ka bia wa brabo mu no utimi de adi dwuma na se de opesa brabo no kro no etimako marika ne pen se na mpenimfo se yetimi sere ne ma bebre tu kwan na nso apom den de untim ko anope sorry untim ko junior bi se mesere mitie me ya ana me na ya me ya na se me na se atata na bi ati se ntim fa wona ma me na me mfa kwan enu ntina dane da nyina no se ye bo apomden ho nsem an kwan ya be fa so abetima transe na wona yade ntem kwan ware a na esese ye ma ye ni ko ho na me de ga so take ye sa ne pa we nkwan de ba na Antek hebafo ye wona ma bebre edimam se de Krobea adinka aka no ye nupa nyamenam na adom so ye de aba edwaman so no ne ka ho asamara kire bia na wo ye tiefo afi na wutie utek na sa unya nhunu ya mepato ye number ye di dwuma enie ye number na ye 02 sia so be frɛ sa homa we bibi bia fo apom den ho e bia bibi koso ni padua no mo hunu se ayenko ye ana so pe ye dru papa ti se Spanish garlic mixture ene ne capsules ene ne jingo capsules no bia to wo pe bia benya bia ewom wo kɔ drugstore herba ne pharmacy dia obenya bi na so pedro ni nkyerɛkyerɛ mu pɛ so di dwuma bi ne boa wo hare so a titiru pa no wona asa bi wo anumuka wo pɛ sɛ wo fasa aduro pay a Spanish garlic mixture ne capsules no tu asiyentem a ene na wapusu ya homan 0266 114111 0266 114111 Antek hebafo enupa ye dia ba medofo ya ka Spanish garlic mixture and the capsules dia no obi age so said the most award winning capsules a product a herbal product a agi award agi na ekoso agi hall award no ni nyina ne se and the pa aduro a friend say Spanish garlic mixture and the capsules ewure ni pedua ma edienti ba bi obegina bi egina brane medofo e dia na e ha wo ni pedua ni mu a ama samre yi wo sabio woni da so mpo asa obi kura asese de yade na si atete na afan de sabio wuyu kura nko ope medofo enkwa to ye kan bia mekoto na enso odaye mesrawo no kura ye ba akope no kura se wato abre na enso se wunya aduro betu yade ase eno ntina aka na se bia o yade ne de wo de ne ye kwankro na se nka won saka Spanish garlic mixture ene ne capsules ni dwuma so a edie a woni padua mu a medofo kasa ha we nyina no kene etu atwa minim se wanye krado a wutie ye ne na wani abre pese wonya bibi pa bi mu apom denti na me nso na Spanish garlic mixture and the capsules so adanse ampempem afoforo di no so ba be kansa adanse fofo no ho ebi na wo de de eye enema wo hunu science nsuye bi e woni paduam medofo ebi a wo de ona ase wutimi se wotena se kakra bi entrance ya de nyame de ache nipa na so de wotena se kakra bi a wo bes o sori ana no ayebo ache bidin ne nyina ne se onan na de tena se ne mpaboa na se ono krafe onan enkomu biem medofo se ekoba sa kire se nipadua na akotebia bi ma ehu yie ede na ma ne basa medofo se nuru na se ensu enam nipadua ne mu no ne esese dwuma esese edie no se nipadua ne ntimi mfa ne dwuma sa ede sensu so etimi ba ebiem so se yen kidney anase ye salve no ahoɔden solin no
na nipadua na hwe se odi san insulin na chama nipadua ni nyina ma kwa ni nyina nsa kan bie no se o ma ho ode enwo to chema sunsanso de ba bia yeta hu no hare so ene se bon se wo na se ha se etata mirofo se ekoba ne sa na se wan hwe adupa ete se Spanish garlic mixture ne capsules ni bia kira kwan a eno de ewura nipadua ma na boro so enu nti sisi entini no mu kwan ma nipadua ne ntimi nya na hoto edi sunsanso bi te se na se etata wo mia na tom mirofo bomadi aso onsa ka Spanish garlic mixture ne capsules ni tumi o won se onane sa ne mabone ni nyina enya kwan wura nipadua ne mu no na ne ye babo nipadua ne wagya ne wo mu na am nipadua ne Spanish garlic mixture ne capsules ne bi mirofo ni enti Spanish garlic mixture ne capsules di dwuma so ne se garlic ya ade a ne animdifo me ka science fo ne apom di hwehwemu am ate ase pen se wo pa ade ba ko oduma nkoma de ache nipa e wire se tumi kese pa e garlic na o fa Spanish garlic mixture won saka garlic no ana eburu odwa ho nwini yakeka bom abefo kwan so ne de ye edura ye Spanish garlic mixture ene ne capsules enu ntina enye wura nipadua ne mu a yare bibie mfa ho ne mfie dodo amere dodo adi ne akokuruko sama edi nipadua mu no Spanish garlic mixture enye wura hopeni tumi owo wayaresa eso any tumi owo bambo strong akwoti yare bia ne yare na wo no so watu ase afiri ho no medofo na won so waba ba yem echefa enu ntina ye kanfo ama wiai se enkase wato nura bre na afedi enya me yenwene medofo bomodi ase onsa beka Spanish garlic mixture ne capsules na ayaresa tumi no nsa kan bi kese de ye wo wiase ye de be ye kese mpanimfo se wo so no ba hoyi won pre kese na so de ogitum se wo kese na wo ye no kwan bi so no ene apomden sam no enkoyie wo ye wo se wo ye kese no ene wo nante kakra betum so akoma ye bo peri pa wo nante kakra be no wa bro bi adwuma bia nka first no wo ye adwuma wo tumi se wa ye adwuma na so bra na wo tie no nka kwa kiri ene de o hyase ya ne se bre ne nyina ya hyase ba kope me do fo koba ne sa ansunsanso akese mro so timi de ba no obro ne beka ne se obesity ana se sade dore nipadua mu ma ne boro so a bad cholesterol na ansunsanso adi ba no e the pressure be to akoma no so me do fo sa ti bi obi na hunu nipadua ma akoma to yam ne nyina ne se o kwa kope Spanish garlic mixture ne capsules ne bi ono de ni tumi o won se sade pa boni agini padua entini boso esisi arteries no veins mu memmo gentimi ne afurisa ne yie no de me do fofa sade boni na so wo de ne de utimi se e de brebi ya beja wo so e ma wo brentent ma koma ebo periperi wo ye dwuma ketua bi a wo hunu se da bi se wo si abre no enya dwuma aye no so bre enie ene na tumirkai na kope Spanish garlic mixture ene ne capsules ne bi eni wakagina mu me do fo na emmo ho ban free yade akodi awuo te say hypertension na say cardiovascular disease a etime chi akoma yade a chi nipa by force na de wo konsie do no na ho bo ho ban afri sati bia we nyina ho enu ti uhia Spanish garlic mixture ene ne capsules ne bi bo modi akopa bi ye ma me ne papa me ye nuano ma ye hypertension me do fo say hypertension na edu enya ene dey mu ye de ajenkwa na aba na ajenkwa na ne Spanish garlic mixture ne capsules no bo modi aso onsa be kan bi na won so oyusu na entu eni wakagina mu firi sa ha we nyina ho badi nka aka se kasa ya doma chere nyame di ache nipa ba wo de wo kasa pa ne nipa nyina edwane ne nyina ne se enka efiri onu mu ba ne sabio ya na ano odin dodo we do for wo sa ti bi o mi bro friend say bad breath and say halitosis so o wo sa wo bi na say odofo bi na wo bi a fisha edu e friend say Spanish garlic mixture ne capsules eno na me say wo frɛ ya homa ɛyɛ 0266 one wa obeyi sa ha we na afiri hokura bretia wa bim Spanish garlic mixture ne capsules nya dura ɛyɛ famre bebre na ɛyɛ nipadua no ho adwuma da bi empe oharo so a woda ene odunsu a onum ya nnu asa o hwe nsu a onum ya ne Johnson ko a Johnson na dwuna akoda ya na wa wodi adanse ya se da bi enye nsu a onum ya ho Johnson na Johnson oye Johnson na buru nsu a eno na wa Johnson ne nyina to agu no me do fo yakoba ne sa ya na diabetes timi de sa ha we ba ene oha ahodo bebre se wo hunu sa ti bia wo firi adi Johnson tem oharo so pa enu nti sa wo onum nsu mpa na yam hyeto dia me do fo hwehwa Spanish garlic mixture ene ne capsules ne bi oba ubu nsa na eno aye buati bi din ubu nsa na foforo nyina wa no demu fitikuro mu haw ne amane nyina ne de ensisi so ba ko mienu na enu na nsa na atwa hwehwa Spanish ye wie ye wadu ye friends Spanish jingo capsules bibi bia fa nipa adwene ho de wa wo kaka ne yama hye ne yama yie na enu na betima mu abra ba koso de a medofo wo hia edu e friends Spanish jingo capsules ni bi emema wo no Spanish jingo capsules na ACS adwene no na esa eboa ma ba masam na
ayira no afei so onsa esa ba be kan biem fa ye number yi na ene ni nkomo na se ba bi ato aduro bi ase ye pharmacy so sene bi ye no ye number no a o pusuo na onti bi ase a o frɛ no eno ye 0266 114111 0266 114111 bomodi ase onsa be kan Spanish garlic mixture and the capsules bibi biara ekoso ni padua ni mu no efiri utiri so besu na asema ko bebre so bomodi ase onsa ebe kan bie modi adwuma atiefo we ye antekeba fo na onom aba besom no what de ye de aka eye wanamoni a ubetuo na wakope wonro ni bi jingo oh dia na usu drama sumuna jingo enti wonte Spanish jingo capsules ye du fofra antek herbal for the aba hey okwa wadi biba ani Spanish jingo capsules ye ma obi ani we fia de ententem esiesi akoma no na afe aboa mamagye die fusani ye woni padua nim na yensu ye nkokrafo ye oh emamu nkokra ye semrantie na mamre wanso ye sem mabawa metre anti aging somoje na bemma wa hoden sonko edrei enye ma obi a wafa afuro de wo ma akwada no fo ene akwada woni mfie dumienu Spanish jingo capsules se upebi ata ewo kumase no ubenya bi ewo PFA pharmacy Colinak Heba Dani Heba Freddy Mens Heba Misty Heba KNG Heba ana afa drugstore ne heba shop bia mu so no onsa ebeka bi fra 0502669955 FDA ahwehwe sa adwade nkratoa yi mu agye atumu se eye Spanish jingo capsules ye amanyan afi na ba mu wadi umrante sem life my food obi benya wa na free ade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas B se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic cereal no so boa woni a enya asichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food di abani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba omanyi mu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Seya ebusinya num ebusinye immune system abusumi pinni obia enyare de tiase medo tie Hepa Plus mixture enya dwuma ebeye no nipadua ni mo no afa kura na ebeye nwanwa mo aduro ye ma ye general well-being ebusua pomden hu hia me yie esene bibia ebusua wotanum Hepa Plus mixture no won sesika hospitals wo save e dia de foforo entime ma no mpafie ha she wo ye Hepa Plus husband radio fa Hepa Plus husband enya won so beye Hepa Plus wife na bono Hepa Plus mixture apen for about mo manufo ne nkwada wo ni mienu nka ho e pharmacies chemical and herbal shops at from 0542 778 572 and 0549 297 463 Hepa Plus mixer e mapomdina mapa FD ahwehwe sa ejedi nkrato yi mu agye atum se eye 21st clinic say e ba sciatica no ho every usisimu kono a woto ase ho no ntina fa usrem ekosi wo na ase ho no e bobetimi atutu ama wo ankasa wo gye hu ba bi enye enti 21st clinic wo mo na ye sciatica expert e wo Ghana ha wo mo de bibiduro so ho bibiduro ankasa ene besan ya no masa de machine aka ho ya de bibiduro ka oni asa de wato machine so ya san ya o massage bi ya wi herbal treatment ya de awono ama ho e ye sciatica
21st clinic na ye expert a wo to ase Ghana ha ba bia wo mo ho enkran domi market wo ho heavy do dan ni mo ho ena kuma senso ahia udru session so wo mo na nie dwabo so wo mo ho sunyane ni wenchi ni ba bia nkranza 0540311311 0540311311 na se 21st clinic wo mo ye sciatica expert the wood ointment eye kama papa the wood ointment bi du twu wia wo honam ba bia na ye wo ya ebedu fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem ne yakin akuyafo a wakọ afuom aba no wabre afrafo a wakọ epo aba no wabre adwerifo a wakọ adwom aba no wabre adrobafo a woyina wo de Dawood ointment twitwi a wobehu da obeda mewura mebe nko mi sisi ni mekoto nyina usisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na dwo ntam Dawood ointment our pharmacies herbal and chemical shops titru King's Walk Herbal Okaishi Dodua Dawood Scientific Herbal Hospital PM Ubenya phone 681717 Dawood ointment Fetchina beko Ewra me pacho bra na me hwa de wo bagi bra aden enanso biem time heba me hye ya me kan se yi ba akun ane wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me kasa me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duo no ene yema o oba a wafa afuro de o ma akwada anofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa se o time heba mixture enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi ura pharmacy shop chemical shop any herbal shop dodo na mu a obenya bi ato Fre 0244417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA ahwe adwadie nkrato yi mu agi ato police ni aduro imbusaba mixture amama hoden refuse to grow any offense wa beka ho ahoden immune system o nyankopon e de awura ni padua no moye ho ban no enna sa wonom imbusaba mixture e pagya immune system na bribia ya yare antimiu sese die amanfo dodo no a na di imbusa kese nka ya wuti ni din ene ho ka na oyemu ahyew nyina no e boye ho ban afiri ho enna wo mpa omu wanyarewa ne dada na omunom doctor enuro no ennom imbusaba mixture no a emomo ahoden pintin ya wo muntimpo se yare ahyew mo ho imbusaba mixture e wo kanshi FDA ahwehwe se adwadie nkrato yi magye ato mu se ye brasa me ade asem sesia de me hu obi oyade a wo pa bibiduru enam a metre ne so nkopachi number 1 Dr. Foku ho me brabo agye yade no ni nyina ko enipa ba ko doctor de yade ahodo miensa ne board no diabetes ulcer koko se ne hu ato no afri ye na betem Dr. Foku wo be ko nam na bisa me abusuafo Dr. Foku wa bene obi agye na tum obi aso yade obi asne duro nam se yare hu ti sa hepatitis B obre na sententem kura awo malaria busuani nyina gonorrhea white and syphilis nyina Dr. Foku ye ho adwuma se de nwanwa kura ne se wo se wo ba se ukuru pemma ana bema wo yire ye mema sem a obaya de Dr. Foku waduro bi ye frɛ no bema mu bema afese oba owo ntentem no pese otetena wo mu a wo ho bibiduro pa kuma se Dr. Foku opeti number 1 usin kwanta so hwa o se that okay sin kwanta so hwa e do ba ya sabia ho sawo akra La Paz New Market Kum Hotel numbers ni ya 0242155935 and 05070791 Anamu yade nyina ba jane kama dia menkasa ye kama na membo ne dia ye kama no kweni mimi amba akokora fi school abama so mi hu no ne swat na mi de na ye o na white ye o no ansa no kasa ase ogu bi se kama mama no so akoto bi ano so de ba ko bi na ano ba so tie don de ye spese na ina guro kakra na e jo sa na mo chimi ni na bi so ana e bi se bi fi na bi so obe shevia na de munya me ya ati muni singa ka ba na me so he ba no se ko ba mo te ba wona na mi ba be so no mi no se don de ba Zahara misane ni G capsules anamu yade nyina ba jane Zahara nrupai ebusu wo oman mu herbal pharmacy ne chemical shop bia freyen wo 0246 348334
OTEC 102.9 FM. Okay. Asem Beba Dabi. Adama say 2.9 FM. OTEC and OTA. Asem Beba Dabi dwumadi eye live okoye Facebook and YouTube ne so a. Ubehuyen. Yaw Faustina Samwa was so. And watchers say OTA and one passetia. Akramen so me hwem wa Hensan Estate. Na say nuanum wei wonum ye nim guase. Edema won mukro. Ambition one God. Antonio Pon osi akra sadie wenti na da bia me ka kire se suroma na nyini che. Argentina fo awiei yenso ya boadem. Ya yenso yetiu. Manu William and was wagawli nie Ashtown speakers na wagawli speakers yenso ya boadem monka se mu biemu pa. Insia Opoku Matthias and was ye nuanom pa nie. Sabi we dia ye nuanom living legend pao. Ade we ya ma ye mfa kwem. Best brain publications for Akra Krobea ye show live. Ade yi ne wiase e koso yi. E frame boaten Ernest. Na wodwene ho a wonti ase. Nyankopon enhu ye mbobo. Na sene ansa na ye beko medi nkan kan ye nam de kire wo no. Se nuanom yi eye onom papa ene onom maame efie adankura mienu edan anase fie yi ewo abesowa enna omo maame afrim enti omo ni omo papa ene tie enna papa ni ko hunu se omo twempena omo mienu abokwatre kwa edampa so enna papa ni ko kan enna omo chi omo papa ne bo no da bia no omo dinatem enna papa no de ahometie atu akotena wakɔhyɛ sawi ɔkɔtoa na brabo so ɛwɔ hɔ ɛna ɔma yɛ saa die ya fa afuro enti wɔn fa afuro na to te ɛna koduru nananom anim ɛna nananom sɛ daabi we die yɛ musuo pa kɛseɛ enti sɛ ne ayɔ no ɛsɛ sɛ yɛ amamre benada ɔmo kɔka asɛm no no ɔmo de wɔn mienu hyɛ owura mankwa ɛne ne yiri do ransa eduru benada enra na nase mate se omakudi aposi fo nsem eye dan yesi awura na kofrafra ne oma akonnom ama akwada no 9 months ya wi wa wo ba force aku akwada no because enipa bi ewo krom ho kire se wo mote se akwada mi isu kire se ya wo no waba osu nenso ye ko hu se akwada no awu akwada ni mfonyini ene da YouTube ene Facebook ne so no sa wokɔ Facebook na YouTube a akwada no tawro ye dinkan de atade a kyekere no sɛ ne woda hɔ no enipa ye bɔne paawo nipa ya boa bɔne ye de ade kɔkɔ kyekere no ye de tawo san fa ne ho ɔmo mkopie hɔ ahyase ne kyerɛ sɛ ɔmo de ne hyɛ cardboard wachi ɔmo mia no kura condemn no sɛ bɛ ya wonsu ɛna ɔmo de ne hyɛ cardboard wachi ɔmo de ne hyɛ cardboard wachi no ɛna ye ɔmo si akwala bia ni no ɔmo ye ya no ɔmo koyi akwala ne ba ɛyɛ dai ɔmo si no ongui ye bia ne ko ɛna posifo bɛm posifo fa maame pɔma na wodi sa ansɛmfo no de nakɔ sɛ no akyekyere akwada na moa no aka ne ho de ne kɔ ɛna posifo gye kɔ hyɛ fridge ɛna ɔno nso ye de ne kɔto ayaresabea firi sɛ wafɔ so ne ho ɛna awo ɛna edidi mu enra nananom akɔ frasem na wo mu busa owura amankwa ne yiri dora sɛ ɛyɛ dai ɛna wo mantumi anhwɛ ɔmo so yi akɔba sei enti so ɔmo yɛ sɛ ni nti no kosi sɛ fiada ɔmo bɛyɛ amamre ne amane ɛde apata nananom ɛwɔ sampesua ne so no maame ni kunu ayɛde Gabriel ɛne ni nua Juliet egya awɔ mo no ɔmo num nsuo bia ɔmo ntwa nsuo bia ewa abesuo krodi mu eno omo kire se eye very harsh fi se we no omo anyinyini enti ne de sa harsh punishment we ema wo efie na omo papa jama wo mo enam de no ode ye papa no ya wotutu na da fie so no sa fie ni video ni fato so atiefo hwe bi omo compound ni edan no omo akura wei ne ba no na gina ho no sa akura wei ene koka ye kire nananom se ne maame enom ade bi
na maame dora ene de saa de kro ne bre ne maame no ma ne no mo maame dora nso se nyo ono a ena ne maame no ono nso aposifo ne nsem ne kire se ye ono a ne frafra na ade no mo ne nso ne ba ne se maame ne de bre no akura ni nie enti sesi akura we no waya ankonam sesi ayi a wasan akoka maame dora akura asemi de so omo ne hwe na obebregu obebre pa obebre fafie ne compound ne toso akura ne bebre good enti sa story ena eda bema so a anuanom ya fa won ho nyinsa ya piem oma konom ne oma ama nyinsa na ba oma ku akwada no eno ho nkoma ne yedi awie ya beda Charistic Ventures for ase omo na de Zahara mixture ene Zahara G capsules aba enu we mienu no yanum bom Zahara mixture ene Zahara G capsules se eye namu yade nko a de a wadruni my brother enamu yade a wako a enko no enya de pawo pe Zahara mixture pe Zahara G capsules memene nanum ni nsuo no enamu yade ne beko anopa ene enwumre be ma waye mrempam yi wo de ne Zahara man capsules wo sa duro we sa wonom na se be ma ne da form tem entumi nsori mpo ana wo waye mre 2 minutes ena abo Zahara man capsules ene beboa na mo a monya esichiri yade monya blood pressure monya typhoid ana malaria fever no moduru eye hindi herbal mixture baby to no Ghana e bia ram the open budin to Charistic phone number eye 0246 34 so the Dawood 360 capsules any Dawood ointment no omo de aba yesi twi mimene wo twie no na wo mimene ointment ne se fatwi na ebeko ena 360 capsules ne so se sisi na de wom na nam se capsules so de ye mimene nti ena mama ne se twi na mimene na wo twi mimene a o mensem o masem ubegina so brane hwe enam sisi yade enti sese waye mre wapodo waposo wachiri bremo unompem untini mu twetwew woje wo ho enye odofo kan Dawood ointment any Dawood 360 boom na wodi atwi na meme mame wawie baby eto aduro bia uwremu a to Dawood nri onti bibia se afre doctor 0244 886437 and then kasa Time Herbal Center at the Time Herbal Mixture aba a 3D yadie many pen to mini di ordinance wodua nimu no apia sinchen ni padua mu ye ne ya oba bi kura malaria ntini nsabu mu kura ntumi nsisisu yie Time Herbal Mixture eno ne a 3D yadie duro papa Food and Drugs Authority agiatum KNG Herbal Capsules eno ye immune booster se wonom a ema wo ho ye den yade ntumi nkuntiawo Ask Co Herbal Capsules eye kokodru enam koko ntisese wo yem watim nom Ask Co Herbal Capsules ena Ask P Herbal Capsules sabe atenka wunie usisi yade ama waye mre aduro we ne bejew okoba bi etonwo bia time nui pebito se oba KNG aso ye wo murom Abidjan house ho a ubenya bi your number eye 0244 417 669 Nask Herbal Clinic ye ultramodern herbal clinic ya se wo ba ye di mfidie eye nipadua no mu hwehwemu ye de aduro kan ubenyu ahoto o yade ne de yade bra ne ye hwehwemu wate ahenema kokoben ye ni wholesale ene de animhwe se ye nompem stroke yade awo ho aye woden kidney and liver mu hawo kokram yade asichire yade pressure na hawo prostate mu hawo ode bra your number ye 0244 120 269 your number nie Ebanage Herbal Production and Consult yani ye de Hepa Plus Herbal Mixture edro na edro eye 10 Ghana cedis pe yina koto na bobo na woboba eye for your general well-being edro ne ye
deɛ hawo bia no ɛso ano eyi free ho unyu ahoto ebe boosti we immune system yadeɛ no ontumi invention nipadua no sɛ yɛtiri di yadeɛ nso a yɛde pavi ɛne plasmos herbal mixture yɛde aba kɔ baabi eton waduro bia medɔfo hepa plus pavi ɛne plasmos tonanonom na yɛ pa 0542 778 572 ɛna 0542 807 907 your number nie atadwisam no coffee organic tiger nut powder 100% organic so wunya bi na so odi a eklefin it remove dirty from the blood system so wunya coffee organic tiger nut powder atadwisam ni bidia the dirty in your blood system it remove for you when you be a vitamins nim nti yade bobo ba heart immune system na you weak pbd cholesterol any fats more ewo nipadua ni mu dibi na reduce any fats ne mfama wo udi a eboa wo emoate kan kosoro o pressure no ebeba form wate bra wo take finfia ha na kasa wo pa tadwesam fra yen wo 0247 995 160 asɛm esie ɛwɔ abesuwan enipa bi no mo adwen kyerɛ wɔnom sɛ agya amankwa ne yiri do radeɛ asotwe na no ɔhyema wɔn sɛ ne na amankwa na ɛka no ɛna bi no nso kyerɛ sɛ dabi sɛ ne wa wo beyi wuti kyerɛ na na sɛ meni wɔn tempɔtɛmo mafa wɔn mo sɛ nuanom enti fa wɔn mo hyɛ mensa na wantumi anhwɛ so yie no mudi asotwe ne sɛ mo mo num nsuo ɛmo mo ntwa nsuo kosisi ɛbɛyɛ amamrɛ no wo wadwene ɛkyerɛ wo sɛ anuanom yi nsɛmfo a wɔnom akodie yi ɛdeɛn na wodwene ɛfa ho yɛ wadwen kyerɛ voice note ɛna mɛbɔ ne voice note WhatsApp voice note number a wode bɛfa so aba yɛ Asem Beba Dabi before line no 0244 211 772 0244 211 772 your voice note bra na membo akrampofo Krobea come in for this case attention akraya tie tiefo nyina na mia menchia menu apene eye na Japan one ne yire awo special wo chia wo mo no yes state for no custom for na faso ma memfa ensoso faso na ene awodadie mu nchia faso enkoma Mr. Zampari yeah yankopon ya adomo a memre da ye ba demu Japan ho a me janse ne so no Japan ho a awo special ho custom for nyina ene preko besu oh that was an answer side portrait ho Kanekop Koko Nana custom aye krokro portrait why Koko portrait ho double ho bibia omuni agro ho oh nana ya ni bisusu ebizo na mbeku aponche ho Mr. Zampari media me pa aponche and nana custom ya chia pa Oliver munyina asha Yankopon shira custom good nyina good Krobea asem na aba na ye ka no ho me hwe ne sei na ma betie si nana judgment ni mu ya trasie bi se ho se eyeden na nkabeye ma onua ni nua afa wo mo oh die na besie but obe hu se sa die we nyina be trezi no na efri babia efre baby nsikwa ya se bi se ho se ma mini wiye no how many years now papa na yire no papa na okosahwe no na yire no owuye no wowu wo mra na nkola no susu a ana nkola ni nyiniye ansa na wowu me bisa abeswafo ni bi anim a edwom do ba se ekoba saa se maame ni wu ntam ena e bia papa no ne ba girl eye Juliet ene nua ba mai emienu na ti a enya me nwanwa mi ko to tefo ntiem yi enya me nwanwa se ebisi e bia na papa so ofa Juliet eti saa niema no tasisi obi timi ne bate obofa wo mde bia na akoye awonto aso obi trezi enfri maame afemu a ne fri papa fam etakwe
Okay, adofo mfanche akufu ado abesrae enti ma ne ba saro akufu ado abefia ha abesrae enti na ama na basano. Okay, enti ambofo ya ezo eti se yebe komua obehu se dia wo kan meka menka se papa na yesa o but me di fi ba bi se ebetimi esi because enye is se uko dina wo nua ba pani anim akose ne pese sister me pew me ne wo twempena me na ne nua ba no so atiase se me nua be mama atiase me no be twempena no edi papa ye dia ene me soma ya because ya ma me ni ho ma me ne wu etiaka papa enua be ma ene ebia ebetimi esi so se ne nua be ma ne kra no wotinya beche papa ne ge ne da sa papa so hu se ne be ni dia ene me so hu se me study ene so o ma nya meka be ma no no aka che nua ba se ai me so teto ese ne no so gu no it is some possibilities when nyina betimi ya adwuma ansa na arrive on say afidi omo fa omo ko ne kayade a wo mo se bi omo adwene da ho a na wonu se wunua na onye ne eda no enkomo no ho ban kura ko she condom ano no se urudu sa na omo nam sa na wo se wakaka e ma ya bro na wo dwane agya enkwa no so wo pese o che se ene wo mo nto asonye de omo ye na na ese se na na ko twe papa ne de ba you two both walk on. Yes, me problem I was saying women ni. Ese se kere nanom no. Emma ahenkwa. Eko he be bia papa se yo. Etidie ti no timi ahwa man credit me say na wo dwana ja wo mo. Be ya no ha na ho no I 1 point. 2. Krobea yi. Hwe. Se wo di ade eja wo bia. Do say ekoya option. Why ne betimi ahwa nkofo ema me hwe Krobea ene on ene niema abeba no ene abreso no na hoho be kromu a ahemfie ye odan ho a ye de ma no dem onye ba bi na ye mema odan wa ahemfie na wa dem na edie na sese jemase ama atumpanya na se wo hene wo fi se wo ya ready na wo pese ye ya mam ready a ko hai hotel mo hotels me ba tie me wo se ma se hotel no separate wo mo na bia wo da ho ana obi di bot the self say me my phone say me nua no mo eti me no mo tena hotel na one and head money dia tam na wo ana me de ba no eti enkesese na nanomom eyi sika de madora ni ne kunu se ne be ya enkofo ntimi nkwa bonten nkoto duane ne because aha no abaye nhye aha na kana na benya case se o so nkoto duane na mama o sika sey we mo o kwase akwa no bisa dana no o say sika be na wo de ma me se me fanto duane mo muni na Krobea edu ba bia o kanya nsasem na akono nsa ye buru nkwase asem akwa na sem a o kan nyansa won pa but enam se akono sentino na abadwafo no fi se wabo o kansa fun but asem o kan no eye nyansa ai eye nyansa sem because ansa na wodi wo bi shemisa se me na me yi me hokora ma se nana eye buo ana me dem nana me no me nete as a brothers and sisters ye didi bom ye ti bom se bi me ti be hwe so mo kwade ba bi bone ne mom no meji wo mo nam no matra eti se bi hia wo mo a na ma beje afi ho on question na ni bisa wo se obisa na se me ka je se hwe na so ma me eti ade na police for be fa no koye no wa ma yi masutre ede na esie amma obi am de na ma wo se hwe na so no wakodi apostle fa so ye aha ana issue no pie ye eti na nan se na wati o se na wanti o anam se o pembra bi dia wi wo mo se ye friendly part so wa ya wo se wakodi police station ede na de ko do police station ho ede adia mate it means I say no se kana nan so e yiska de ma o yire ni ekunu no eka friend say Paul be ma no dole kunu aja amankwa enka onka se eska be nana de ma me a etina na be ka che me se o ma nyini na o so okoto duane adi
na na kwayire no me ma wonko Dabi okay Krobea edu be bi na ye ade a ye kekase ma sebi ye nom sa right wan hwe ya obekanya nsasem pa enso no na de otenchen no enam se ko bi okwa se no onum one city po one city eso na bon nanum na se akwa no wabo eso ne nsem aka no Dabi na enya to be na hode to me me na enya dwen se me na enya dwen ba ko mienu mensa se dora no ne kunu o ka kire wo mo se ma omo num suo ma wo mo entwensuo emo omo num kro ni mu nsuo omo toyi nsu nesi tie ejisisi ano until say na na benyiska eme ya amamre no efiada bibia tipisi fiada until say ebe ye Friday no hwo oba besia onkoto nsuo no banware okoto nsuo na odi abedware odware endu ano endu adebe endu abena odi so bedwa abakoto nsuo abedware na onanu a nsuo twa ye oba hu so so me be ma okay ya bedase eno ye na mpofo berema na wate odonso enka ewe fidie so no awie beda Spark Healthcare for ase ye bebo mo adwenkyere no e di amamo na Spark Healthcare for no omo na aka orthodox any herbal medicine abum na ode edi wonjuma no medofo Dr. Bosom Chijasi ono no oda Spark Healthcare no se ye yi aye ka sei se yade bi abekyekyerew wakwa yade ne nko fabra na doctor nya hwehwemu emfidie so twam hawo obi die ye pressure obi die ye diabetes obi die ye stroke obi so ye liver ehonsem ana typhoid o hawo hawo no doctor tonsafrel brakumasi odium angoma so ensuo mu hwa na Dr. Bosom Chijasi owo the number is 0241 641 415 o first ahoma we ya Dr. Bejeso na onewo akasa Agbeve Herbal Hospital enso di Agbeve fever aba Agbeve fever no eyaduro etridi yade ho adwuma na eyo se wo yobi a what ye tridi yade eba umagya mu no wakwa enko adofo eye hawkase o kopa Agbeve fever na todom wate stress a why stressful nyina no ebe ye free ho obenya ho na watumi adi wonkui Agbeve fever Agbeve tonic ni yomojaduro umoja aso ate wodi anyantia wo hawo nkwa umoja aso tia adofo wonsabu oba wonsabu mkura no problem wo ho wadwene kura anyadwum ebeboa Mona soap eni ni cream ensansan ne nkabone ewo ho a waduru esese oyusu nie ekro nanso obey sampere de akeke ka ho ni nyina use Mona soap eni ni cream na ebeboa ena oba bi yo ya use Agbeve balm fa Agbeve balm fa srasra so pompo abon no fa bi sra so hwe ba bia ye tonro wo Ghana ha bia awuram na Agbeve nu pay dia open kobusa your number is 0246 59 5256 Agbeve 4 your number nie Dr. Fokio Herbal Clinic nso ewo Kumasi Krodiamu na oboase kwan so ene wo pechi number 1 ehona Dr. Fokio wo so odofo wodi hye bi ate atonsam ntentan wakwa enko eye hawo obi de ye dwunso twamu hawo obi de ye infertility ontumi ngo se wo ye oba na bema hepatitis ana se high ana low blood pressure ni nyina amomra Dr. Fokio ho yade edi wunya obi de akura tumi kase eme de hunhum bi na tachire bra no onwai hunhum ni mfiri on fa bion kama why na nyu 35 ofre ye ne a yabaje so na ye ne wo abo enkomo okay mo adwenkyere a mode aba no abegum na yemmo ofe dikan emfa emamo ewo afidie yi so 102.9 FM Tech midin kan e de kyerɛw sɛ WhatsApp voice notes no ɛna yɛbɔ okay di odi kan mra Krobea na Yaw Asante Antonio Ponio mesi ahemfo no bi se ne ehia omo Ghana no na we die ochon ohene ne Bukatiniza do ye ndem ebo na baso papa ni nyina no waye no waye ni ye pa na pia na baba wane ni nwia no so die emumoye die pa no maye boni echi emumoye die pa nyame mfa ncho moda Galito na mono market kwana no pe eni de adwuma na ya mo ni adwuma pa na ya abeso asem no
asɛm na ya na awre ho ɛsa yɛ mususɛm sa onua ɛne onua ɛbɛda na ɔma wo ba ɛyɛ musuo paa nti yɛda abeso ahene yɛda na sepa wɔ aso twɛn wɔde ma wɔ mu nyinaa ɛdi sɛ ɔmu di saa aso twɛn no na wo ntimi hwɛ obi so a wotimi kaka so. Good afternoon. Utek FM. Nana Krobea. Me din ede akala opon me kase free. Ebu akwa menhia. Na de nana ne ene de eno ano no cause me go video no mo nya nkura se o mu di sa nkwase anema wi. O mo nya nkura mpanimfo manyinyi a ma mutimi shama brabo ase na mde je se wi ne nsa ne satra mo na sega na boys and girls ndi bile de na ye ne de no an esenka oba ne be man grow twa mo so firi ho ma me so so twen no de man ne no an no ma me na ye sa de no ono an ye me dasi. Good afternoon. Krobea asem suwa ene de better na se o ko ga che obi se man num nsu to that extent there is too much nipa no a wode ahye ne nsa no bia amonye mmofrosa ambetima ya ade bia amope so obi kase wo gye ne nkwa efiri ne nsemu a obetima tete no ba ehweso wanhwe ne so ye obetima akwaje ne nkwa efiri ne nsemu enye se bia wo hyeda na ade we aba kaka kira mo se bia ma amon twansu ana se ma amonye bibi different se nipa ne num nsure wono nana na wonye mfomzo se woye mfomzo zuzu. Hello, Efrem Kodwa Moa. Nana Krobea Sande me kia munyina. O mo di nyam brand sampa. We de wasn't ke twa mo su ampa. I wasn't ke twa mo su. Nana Krobea. Edi o ine no twa mo su. Ene me kia obi amaba. Ba Krobea me pacho me wo program bi na me wo Germany. Je me pesanka me fro na me no ya de kasantino. So number den ka meet mama ne o wakasa no say yes aso no say bibi ho na me voice message ya me pacho na o mato nka why tino baba me Krobea asema mo ka ende tabu pao yasalama tabu amfan check kesi nkoma na Krobea na me chia Krobea Asante kotoko o efeni say Jericho adodo nyina afeni saje mejo oya let ka weda encha kesi nkoma no afimi chia opimso so chia ye mampani afimi so encha kesi nkoma ya minua olumai awo idoma brosanso ketia medase. Na afternoon asem we die anu odin ana we de mesrawa onna na ye fura na mesraw panacho ma ai ma mun wa pane se we de so mo so twene de anu odin ene na we onum so die ya asemo ana mi chira boja phone ana mi shira amon content. Hello Nana Krobea me mamo aha boja phone nso aha ye frame Thomas Nicholas o mane champo makasa efis from runabout nana kakra bitima ka fa ho ni seja yira mfonso de nya ba wi yesre nana se omomoden na asotwe na ode ma wo no eja wonye hu bibi ma wo na eja ya ye nipa idie eja won fa na ne nto na wonye hu bibi kakra ma wo bedas. Hello Krobea ichiamo your friend Pastor Ruby mikase fra proof from Yamanchi sabi nyameso no kura ni nana ne de ono ma ni ye na okaso onhwe wo mu so abra wo munyira ana wonhwe ne so abra akura no won samra we yemla bonkum nana no nkono nsamra because sabi enipa no utimi ye de ope na emom no se okaso onhwe ne so abra wonyira ana o madwane de a ana wo ye bibi na wa hwe ne so na wono akono maduro na sesabi wawo a wo se ade na wa mana wo asemo de nana won kono mra medase Yankopon ya adomo a lemre Nana Krobea me chama join kakra fem kojo adu alias ko karika fefi asafo kasefri asafo na kakra me chama join ne se ohene no the decision too harsh because so the me afo ya o makodi o manyam lansam e de ko sa obi se mo num si no be da tena wiase ana sebi odi o mukra ma odi enkolai ma o mso mko show mso o mko chichiro mo
anaasɛ wɔn nyɛ dɛ wɔn a wɔn sika so koraa sɛ wɔn fa nkɔtɔ aduane ma wɔn ni na wɔde adesua ɛkɔ soa wɔn eti no antwa yi anaa no ɔntwe nneɛma bi nsan. Okay yɛn nso yɛda ase wei yɛ yɛbɛbɔ de aka ɛde ama mo na sɛ yie a yɛkasa yi deɛ Dr. Esel wabɛbɔ awuram ofiri NASC Herbal Clinic ɛna aba doc aba ana Krobea me joso opanyini na mpo mu twedi ampo adaroma ye ho ye pa good yɛda ase awiabrɛ mu sɛ waba na wo ba besom NASC Herbal Clinic deɛ mo aba ama ayaresa ɛne ayarehwɛboɔ ayɛfo awie yɛayɛ krado ama doc adani den nyina sɛnea ukuada bia eduru awiase a NASC Herbal Clinic yɛde nkyerɛkyerɛ a ɛfa pomuden ho ɛba no na kyerɛ sɛ wɔn so a yɛbɛwie a wɔn so wo problem no na wɔn ankasa nso watu anamɔ sɛ wobɛsi NASC Herbal Clinic ɛwɔ abra wobɛtu sika kumaa bi na yɛde ahwɛ wo ɛma wo haw no so wɔnya ɛho pomasibrɛ enti NASC Herbal Clinic yɛde nkyia a emu ɔden ɛkyɛkyɛ tiefo nyinaa afei wɔn a ɛba yɛn hɔ nso yɛsan kyia wɔn nipa ɛba yɛn hɔ dɔɔso ntumi mu bodin nanso no obi biara no aba NASC Herbal Clinic nkyɛn biara no yɛkyia wo na wɔn nso a wɔn ma hɔ da no so no deɛ mɛka kyerɛ wo no sɛ pɛni bɛhwɛ kyerɛ sɛ nneɛma bebree na ɛkɔ so ɛwɔ NASC Herbal Clinic ɛwɔm sɛ ɛyɛ ayaresabea a yɛdi mu deɛ nanso no nneɛma ahodoɔ bi keka yɛayaresa no ho a ɛma NASC Herbal Clinic yɛda nso ɛwɔ hospitals a anaasɛ clinics ahodoɔ a ɛtwa yɛn ho ahyia no na deɛ amanfoɔ de nim yɛn paa ɛtotɔ nti nsuo fiaseɛ sɛ egu fam ama kuafoɔ nso ahyɛ sɛ ɛkɔyɛ wɔn nnwuma nanso nsuo eyi ne ti pɛ a na kyerɛ sɛ kasee mu haw ahodoɔ no nso asɔre paa nti wo a wowɔ kasee mu haw ahodoɔ biara no bɔ mmɔden sɛ wonsi wa so na mmom wobɛtie deɛ NASC Herbal Clinic na awie yɛwɔ ma wo na wankasa nso yɛbɛwie no ne wanya so mfasoɔ kasee mu haw ahodoɔ a ɛwɔ hɔ no ɔn sɛ Ghana ha nipa dodoɔ no a yɛyɛ adwuma no about 90% no yɛn a yɛde ahoɔden ɛyɛ adwuma enti na ɛba saa yɛntini mu yɛkasa mu deɛ yɛbɛnya haw ɛwɔ mu enti yɛbɛnya haw ɛwɔ yɛntini ne yɛkasa mu deɛ a na sɛ wakoa ɛnkɔda baby a ɔsɛ ɔde w'ani kyerɛ ɛyɛ NASC Herbal Clinic ɛwɔ ahenema kɔkɔbɛn enti no saa haw ahodoɔ a ekura wo no sɛ ɔto ase ɛna ɛtwitwe wo wontini mu ɛna ɛtwitwe wo sɛ ɛyɛ wo kasa mu ɛna ɛyɛ wo ya afei nso wɔn nsa kɔn anaasɛ wo kɔn ankasa mpo ɛyɛ wo ya wo sisi ɛyɛ wo ya wo kotodwe ɛyɛ wo ya mpo ama na ho na pɛ bani bɛhwɛ NASC Herbal Clinic ne ɛmoa wo ɛma wo haw no ɛmfiri wo so nanso no woba yɛ hɔ a sika kumaa bi na wobɛtua na sika kumaa a wobɛtua no ɛyɛ 100 Ghana cedis 100 Ghana cedis no ɛnyɛ aduro no nko a na wode bɛgye o na mmom no mfasoɔ ahodoɔ a ɛfa wo haw ho a wobɛnya nyinaa no yɛde bɛka ho nyinaa ama free wa brɛ watua 100 Ghana cedis no ɛno nti ne de bia yɛfrɛ no prɛko pɛ sɛ ɛyɛ insurance kyerɛ sɛ nipa ahodoɔ no a na mpo so okura insurance na sɛ wɔkɔ hospital a wɔbɛbɔ ka ama no aboro 100 cedis enti na wobɛfiri hɔ no na wɔbɔ ka aboro 100 cedis nanso NASC Herbal Clinic a ɛyɛ ankorankora adwuma no yɛnkasa yɛtumi asqueeze yɛn ho abɔ mmɔden sɛ yɛbɛtete nneɛma so de abrɛ 100 cedis ama wɔayusu ama wankasa wɔhu sɛ fine ɛnyɛ ɛfo ɛna ɛyɛ kɛkɛ na mmom no ɛyɛ adeɛ a ne boɔfo nanso apɔmuden ɛden ɛwɔ mu code kama enti no doctor ɛwɔ hɔ a ɔno nso ɛpeke calls no enti wofra wo sɛ doctor me jimmy code ɔn sɛ yɛ kasa sɛ ya nipa hodoɔ no ana ɛfrɛ enti yɛsrɛ mo sɛ jiw code sɛ mo jiw code wie na so wɔn kyerɛkyerɛmu afoforo bi anaasɛ sɛmisa afoforo bi a na wafrɛ smaduasa anaasɛ sɛ dɔnhwere baako akyi ne 244 12 02 69 0244 12 02 69 kasemu yade ahodo a mekan eya na wo de ebi a wo de onimu nanso enne dey a wo temi nkan me ka kire wo se ye wo kasemu hawa ahodo be se 27 ene wo ho a arthritis a wonim ka ho rheumatism a wonim no enso eka ho nanso emu dodo no a wonim no NASC Herbal Clinic ye fie fidie wanwaso ne moa ema wo hu de ehawo
enti no se wo kasa mu ya wo ya se ye ukotodwe eya wo ya na san hono a entra on kasa sasabro esan se ebi wo ho a na eya wo ya na enya sasabro na eyare foforo na enti no me babubo dia hoduro bi a ebi a wonte da se wonim se ye obibi e fra no osteoarthritis kasa emu ya de se wuti bibia se osteo a na se kasa ho asem eka your rheumatoid arthritis eno se kasa mu hawo ye se obibi a ye fra no ankylosing spondylitis sa ankylosing spondylitis no eno eye wa chibra no ene afei o kasa kese no eda usisi no eho ene eye o enti nipa bebre wo ho a eye ana se wo kasa mu ana se eye obi achi won atofom a eye ana sa ankylosing spondylitis eno ena na edi mu akotin enti betena so etumi bone o kasa no mutokro de esa tumi ye enso ne se o se o wi na dwe kotodwe na se kasa no din na se untumi nwia de o ye ne se wo be kurukuru anim wo de o se ene be kurukuru anim sa na kasa mu hawa hudu obi wo ho a eye enti ebasa emamoja beda kasa no nimu de eka nyina hu a esa wo do ani kire mo naskeba clinic wa hinma kokobi na won se we tie yen free kasa video efidie ntintan so to say Facebook any Twitter any de akika hono Accra yenya branch foforo aka ho amana emienu wakra enti mprempre make say naskeba clinic ye 3 branches de okumase awa hinema kokobin de wo Accra Taifa eno so ewo ho ena sia foforo kra ye wo no be na otwemienu ni no eno so ewo Spinters no se wo kwa eno ane se wo Rainbow Computers Spinters Road wukase obesi Rainbow obi abekiro ehwa ne yewo enti naskeba clinic ye twen se obeba ne enso ya hwew ama wo ha obi ekura so ati anaso se afri so enti wo number wo de beba no 0244 12 02 69 0244 12 69 yekoso ya kachira osu se ye me baha na se manka mema ho asemo a na chese mama esan se me ye bema nti me san dwen mema ho enu nti no naskeba clan ya ye nhihye foforo ewo ya so ye ho se be na bia obesi ho a wo mema mu ha no ya ye ti yesi ho wanu ane se obejo cap na wa bobi na wanom ye we they justify say naskeba clan ye kase ye sam mema ya dia na yesa afenso won so adwonso ahoro wo dwonso anadwo se o ye oba o ye bem so ha na diabetes ni nyina naskeba clan ye ho adwuma na ye fidie wanwaso no so eno so atwifi efri nipaduanum no eno so aye krado twen say wo di 100 Ghana cedis ba abenya sa benefit we nyina enti naskeba clan ye koso e ka kira wo say Brahim Makokobe ni ye hwew ema wo ho ento enti so crush say stroke na ye wo titus anase die no bomani se odu wani bekirem ewo naskeba clan na wo ba so ye benya bre akire wo ama wanya nsunsuan nsunsuanso na kwan hodo a ede ba nyina enti wo number wo de wo be frɛ na wagye wo code no 0244 12 02 69 0244 12 69 na Krobea ya o tiefo nyina so da se jo so awiai sompa mo abesom ene ne pa mo wod naskeba clinic na mo bono yankopon hyira mo arofo nti ahenema kokoben woni wholesale ena edi animhwe ubetu ujidia namo na wone Dr. Sekuku Damwa ewo sasu yenim enso akobo impu o hawa wo de koye no benya anoyie Abapa Mall eye online shop na hey yen na ye the biggest online shop tie obeko Google Play Store ana App Store na okwa honomo a de obeye ene se obe downloadi Abapa Mall no na wo downloadi a na wabowrem se wo bowrem a bibi biara o pato no ubenya flexible payment system wo ho o de befa mu na yasan e de abrew baabi a wo bia enti e ho hia se obekwa akọ nanti krom na wakọ akọtie bi akorompo o de ye oda na tuaka ne emfamrew de wo pato bia ya number no eye 0555 55 7193
sɛ woyi obi a ebia sɛbe uni app phone ni bia frɛ saa number no yɛwɔ Kumase for 3 miles Sakasaka Park yɛde Pan African Bank no ɛna ɛdi anim hwɛ Aka Fashion College and Decor yɛnie ɔmo bɔdwuma sɛ oba ka yɛ kwa adwuso mu a ɔdeɛfo na ka sɛ wobɛsi wɔ Kwamo Executive Lodge Junction na wusi wɔ hɔnom a saa kwan na so a wonante nkyɛ ɛhɔ a Aka Fashion College and Decor ɔnom wɔ ha yɛse brane nkyerɛ wadeɛ yaben yɛ school yi convert yɛ affiliate yɛ kyerɛ o ensanodwuma ɛma kye yi a wɔn mo hyɛ de yɛ ayefree yɛ kyerɛ obi yɛbɛkyerɛ o beads making makeups balloon and floral arrangement garment construction tailoring paper flower and backdrops ni nyina yɛbɛkyerɛ o frɛ kyiri na wo ba benya baabi ada why hostel facilities ɛwɔ ha your number is 0549 195 6967 0549 195 967 offer sa number we are account for yabeje so future life smart food ne so ye aduane animdifo na atena se aka nimdi abonim die so aye sa aduane we e de aba enti odofo me ka de akyerewo sese yade bia ba be da wo so ya wako a enko obi wo hokro tumi bia na no kase me de yade bia ekowu age sa abekra mi o ebi nsi sa bi o Braya Bolivia Enterprise na bepe future life smartphone nibi na di na wudia wawie Kumasi Sofo line alignment yani multi home na edi animhwe sa wonyare kura brane ma life protein no life tonic no de be boost we immune system no brane ma binom na ahonya den your number is 0242 87 8090 21st clinic sciatica expert for ni suni sa wo ba Kumasi ahua overseas a Ultra Alpha Radio pe na 21st clinic for ewo ho na wo yi obi a wo to ase entini no emu twetwen wonantu ana wonantini entini mu twen wakoenko hwe stroke bo nka ye memfa ntena ho na stroke mfa nto ate otumi ko ba mpo na ye dai na ontumi nko ma oda ho areho odofo bra 21st clinic ni amwa hwe yade bi edu nya no meme no nto nche wo nhya wankɔ na wo brane mfa mfidie nya hwehwemu ne mfa duro nkan wawie your number is 0540 311 311 ɛhɔ anso yɛwɔ 21st canteen wa ha bedi aduane pa hwenkwan de wo ba ye canteen ha otumi wo kwabrane ya wade na suntam wo sankwan fiato wo bɛka so wogi posi ni so tro enso nkwanpa ɛno wo hwene saa no 21st for aduane ye de police ni na duro no imboost herbal mixture ayaduba aya immune booster ayadura onom na wote yaw ewo nipadua ni mu a eyi free ho ayadura se diabetes pressure ene wo so liver ni kidney mu no anya hawo waye mrempam wakoma bo pim wate namu yade bi a wako a enko imboost herbal mixture police ni na duro no ko pebi tonom ba bi eto no bi akwa abenya bi free police ni was 0246 208496 Abe Herbal Clinic yewo Kumasi tano so apatrapa new site na obaha obi wo ho sickle cell yesi eni aduro brana maame ne mo wo fibroid o how etwe yade prostate mu how typhoid enamu yade obunza wo bre diabetes how yade ye bebre wo de bra wo de akini anante abre oso yade no anu ni aduro enti yade metena se mewu amingu menka sa asem no bra Abe Herbal Clinic ewo tano so apatrapa new site dia number 2 na wone Abe Herbal for enkasa oba de achiame akra bram kakra yo akra me dase akra ebe tie tiefo nyina akra me hwe baabi a wo hene no ede eson toton eniama ne so na akra mimi hu ni se eniama kakra bi a wo hene na ama na adie no eno na ama ne so na wode ato wo so na ye dendenden na mimi hu ni se akwada na mane a wokobo ye se asa maami dola no
ene bre wo maame aduro nom ye ema anyinsan ne sɛ ye no ɛhɔ no ene wo hene no abufuo me ho pa na me hu ni sɛ ɛno na ma wo hene no de keka saa ensɛm no na sɛ wo ma ɛhɔ nom no ani ana hɔ ama bia na wo gina no anyina efi sɛ sɛnia o kano no sɛ nana de obi ne gya wo mo sɛ hwɛ no so ma me na sɛ bibia si na sɛ apostifo abefa no kɔ na ubusa enipa ne sɛ wo hen na wo ka sɛ enipa no ɛkɔ yɛ sɛ apostifo abefa wo mo a aha no me hwɛ a me hunufo bu obi a no a wo mo maame dola ne wokuni wo mo edie aha na wo ka no tie we die na wo ka no tie they say maame no a wo ye no ne ba abaha ne ba ene de nya asem beti akora no wadi mfie mo hwe wo se maame no wo ho ne maame ne di ayi ne wo nsuo giri ne wo aduro giri ne wo pote bag eni ye giri ene wo de ne maame ne ko hwe de me de ma no sa akora kitwa itu akora wo bi papa ne akora ni aha na wo ka aha na me ka no okay enti no ono ohene na hu ni se medine gya wo se wagye tu mu se wo mu nyina ya abusua ana amantam wo mu tento wo mu nyina ya abusua enti se no ohene ne dine gya wo mu se mo ne na abusua se ya minimo enti mama wo mo empie enko ba bia na mo mo enwane ohene ne botaye enti wo de ne se wo mo nsa no se ma wo mu nwane kopem se ebre na ya hye se ye betoa asem ka ne so no ye beka rezi akwete se wo mo na akoye obi se wako prestige se okobe obi enti wo mo na akobe wo mo ene wo mo hwe wo mo so enti eduru da e wo se ye ka asem no a e wo se wodi nipa ne ba na ye ka asem no na afedi wo bia no ye ka enu ti eduru ho a no wo hene ne busa ne se wo mo wo hen a wo ka se wo mo aposifo wo ka se eye den sabre na akwada na be yi wo ma sutire se sa ma me kro no a ediri gya no wo no aye busua ni sabre no wo mo bre ayi na duro ama na nom ama nyinsen no akwada na ba enti ho na wo hene ne hu ni se ani e mo no a me di na gya mo no mo mpese asem no so wo a ena asem no ebe ya asem na emu akwada na pon akwada na wedi a ne je asem no so akata enti mo sa nipa no mienu no mo wa adwemboni bi e wo kuroi mu e de tia eniema bi enu ti ena wo de sa aso ne to wo mo so efri se senkente sa ena wodi na gya no se me hwe ne so na se bibi se yesi na posifo abefa wo mo kwa se wo se ma me mo mu nwane kura o mu nwane ya posifo na abefa wo mo enti maso di a eda me so na ni sei se wo se me nkwa kire o ba bi o mo wa enu an se me do ko police station wo mu nie enti fo bi ani ho a na maame mele no dola no wone ne kunu no edie e wo saa gya wodi ni gya wo mo anu wo mu de wo mu gina so se ehefa na wo ma misika na wo mo so wo mo ko ya adwuma to aduane adi asa den no na nya ho ne asem no asem ne se maboa bone maboa ma na duru anom ama na sei enu ti na nya akwada na beka ai akwada na beka edu police station even the police themselves kwa wanu nya police asem no omo security omo kwa no ohino na se ko otwentwe so emma emradi egitum se ono na bua emma akwada ba ye and say oh good but say ohino ni proof ohino proof there be one proof say one dey post one dey on one thing say oba ni say yo o say no waka say akwada no so o ye nwotwe edi won so ohino to tie ni o say enkanya sem de tie o won so word bi say enkanya sem de na so akwada no so akwada no so yes tie o eti o abeka ana wo pesa o charge no na se ka unya botse na je ko gitum wa mem say me man o David do watwe am aban judgment abansa na ohino no ya na ade na process wo eji process wo na ho no no be ma ni nua ba yi pa de o ma anya de kura motima yi ade motima yi boni sei ne ye ka na wasa akwa ko yin sei to akura wotima nya 9 months pa wotima hwenye menim etimi de du aka na to agu ewiase hu mesi we de ni kwa se omo yo mo bi o so omo do omo hede ni kwa se de ni kwa mo bidi ade mo hede dem sa ma ko mo do ma amo hu se ye se ewiase ni emi no me chia ono wa famfo nyina Krobea Asante kotoko metia wewe edidi David eya duma wedum carpenter na Krobea Asante kotoko mezo kakra me waka ni say papa nanano
asuntwe na ɔde ama agya mankwa no ano ɔden ɛsan sɛ obi nkɔdi ne bɔne ama obi mbɛ sua ho ade sua daabi ɔsɛ ɔgo mma no ɛsan sɛ ɔwo nana koraa no sɛ ɔmfa ntɔduane ma no ndi ɛnna adeɛ no nka ɔmfa hwɛ no sɛ ɔho nana Krobea asɛm no meso kakra mmɛwaka no Nana Yaw Krobea, good afternoon. Emmanuel Bejafo in Atenase. Azima Ventures ni kuno. Nana Yaw program we die ama ye tensem. Eh, yes you abeso we die